timi ka James mentena honom 1 month and I'm so mentena ho 1 month say me ne me na ma jani hanum say na ne ma me kan ya se me nyedu na ma me se wate sika ni na mba wo fre na de wo kan ana jam be yale na me junso a asa iso bolo ani na junso me junso me fi na kan no so bolo me ba cho da bi wo ta di tofe alewa me ba cho da bi na yade be na ma wo junso asa so bolo mpa cho wo nu so bolo akafra me ba cho malaria na beta ka me nti malaria me ba cho na me fi green sometimes na me nyimbe 6 months nti e ba sa me pala 30 minutes na atomy 30 minutes na asaba Akoma FM nti e friend ba bia o mfa na me nyan yes say malaria na didu mu ache abran me nyan yes o de me de eba no abebe na didu mu ache what do you call hospital me ba try do one doctor na je me to no e de me to no 1 week nzo ngoto anso no me yes me ni emoja to aduro bi anom de maye na ja kakra sa nti yi me no yin ni sa ko no aduro bi senka de senyin se no me ba cho da bi nti kakra sa na je yi me ye bedure na me yes me nko ba bia ya de nko metena nipa am ne tena area de nyim ye no ho no maye de na mawo nti me na mfo sisters for 2 ana ona dan for 2 ana maame nti ye no kasa me nya hunsu no me nyim be 4 months Akoma FM oh bro ye free obi pa twa obemfo ai ma moja tu mi taxi driver bi na de me call ye nti me free ka je me sen ka me da ho no awu ni na me wa dansi ni wo ho no nti sa 4 million na madam fu bi ne scan wo ho no yi 100 cedis ana wode ye dai wode baaye nti o ma me kra me ka kire na o ma me ye se o ma betu ye ka no abepem ne o ma ama nti na me se minimi nua no ye yi na hospital kura si ko mu yi ye o mu ka o ka so binya 100 cedis pe na ye dai abanti me frɛ ma me ma fa de aka me de me so nti madam fu ne ba hospital ho no wo baaye no e na o dis kan ye dai e baaye nti se yi mi frɛ scan ko ka 6 million Akoma FM o ha me da na me ye de me ntena ho na ye sa ka 2 months nti me nya da me nko me ko na me ba wa ha me da ma me nti me ko we na enema nko yi no e na ma me frɛ no se na asa akra na be wo ne ma me ho no wa yi wani amaye wo ye da wo mfi ye frɛ wa wo di se ye frɛ di se e na ye na wo se ma asase aseme na wo pa kire no afi aboa ho ma afi akoma me ma me na ma me de se bi kom don hwese kom ye de endo tie na ma me ka na aseme na wo kan na se me ame wo me ba kra me magimi se mintimi ye de ehwe ni ye sika wese na akronti me se ma mesrew wo de nya sie wi kakra Akoma FM ko na jaminya dan na ma ko pa adwuma aye ai so be ha dan de wana kan ko wagim timi fa akra nya dai emrew wo e fa akra ko ma wana me na akra nya sen 1 month ena me se na aseme na kan no kru nsem ka sama kan mboa ada wo badama na akra 1 month de metias na fa na ko ma because of 90 ena jamika nsentimi to 4 months ena ja me ba nsem beto se ge no e wo honum sisters for na me no mo kwatena ye na me frɛ wa dan oba nya 4 months na oba wukunu ho no be no oba for fresh ho e hyedem ho no wo so kwa enhwe ne nkoyi Akoma FM wa na wo kan wo so no won hwe wo me ba cho an ana ne nyina echi oba sa hyedem me ba cho an timi kwa timi frɛ dan fo no kra ka je ne se sense na ye de e ye me frɛ na o mfa na dan fo no so ne be kan na ne bu afu ti wo timi frɛ no odi matem an me frɛ na o mfa odona dan fo no na me frɛ na obeka kye na we fa na ai na me dan fo no ye de ensani miska ni bi ina na ne bu afu jumadi brana so se awia Maa Akos me ma beja fo ye ji adwa na ye de ebremo Pastor Julius e wo ha sei na na akua koko wo ha na Evangelist Samuel Mensah so e wo ha Ishmael Hayward producer ono so ejina machi na ya balichi social Akoma media FM ono so e bo homoden e wo Facebook Akoma 87.9 FM YouTube kabomba Akoma yim e Akoma 879 FM ewo YouTube page ho na eno so mabo modern na mahye mai ene ye fiada eno ti wa wonim se eye boja ye ane ye bo na yakwaji ahome na afedwada ye de eni eden eni ahoden eni enibre na afa ye sign ade ababe start week no eno ti ba bia wo bia no akan fans of Akoma Mu Nsem Maa Akos great family fans of Maa Akos ya Happy Home Foundation na afa so no eye charity Happy Home and a charity foundation many Akoma FM ene Ebenezer kwabena wode atoso was the time is up not just a time no aso sanso ena abenaje so ede ato Happy Home was the time no aso time aso eno ti koso na bomode ana
share efama ye baby biada wo bia wi Ayiko seasoning powder Asuasene Time Herbal Center 21st South Clinic Daniel Ben Trading Center Daiwood Herbal Hospital and na Zoe Fertility and Alternative Medical Center and Nasawo Industry Bar Herbal Center 21st one more Asuasene and the Nevi yade Akoma Mu Nsem Jumedino Ebro Grofine Mojadro Papa Carenistic Ventures Akoma FM Sahara Enupano Abasamika say Echagu enunti ubetumi ahwebi ewo TV so a Kings TV Adamu Live multi TV no so or eye Papa B TV so Adam Odo TV no Star TV so obehwe ewo wo multi TV no so ebo no so a OIC TV ebe repeat e de ama OIC TV ewo multi TV no so na no dun so yenua onua TV so assign a repeat jimedie e de ama ewie yenko na mene mababa wa Deborah Ewua eni enkomo na yenhura sem ewie wode ababedan ye Debo Akoma FM oh said me city am no oh said me city am no me tie mu sana sa obre na sesa no sister wan hwa me bros no be free na beba Debo ma abom te sen nyame adom na aso nyame adom me ho ye ewie ye tie o Mbacho mene abrantie bi na neti na Mrs. Adamfo ene na yire nti na yire timi ba yefie na ya ba betu nse didi ana ge ne be cry say okọ Accra say ni kunu su Akoma FM enko Accra na oka ge ne ka so okọ Accra nti okra nyina na ge ne koi nti da kru me oho na ni kunu su mi ni yefie na oje me number ka che me say obefra mi no ni medi nkomo na me se de nkomo no ni mbedi na me se me ni yeye free nti me de me number ma no ana me ne kasa nti me ne kasa na da kro ka che me se memra fie na me behwa ade na me se de ba ade a memra me hwe na me koi ti me ko no ka che me se na ni jime ho na me se obi a me ne yere ya adam for de esi de na ni jime ho no se na we ne yiri ni ha nti esi de na yiri behu se ebi a ye twimpra na se bibisa intimate ase ma boy no na boy ni me ne tenai enti boy ni be ma obibi a ono ohwe me kama no ohwe me kama echeyu obema bibi a o se age so ne mada Akoma FM ansa no de ama me enti ono me da me ne tenai ko so che be 6 months enti me ne me sre na de so onfoma me oba baako e wa nsawom enti me ka che ni se o ma me lorufe na me mfa nkwohwa akra na o ka che me se age so ne mada na meti ase no ne medai nti meti ase a one medai no me nya nkonsa wo mu na me kom papa wo nti me ko en me hu se me wo ha na mada me wo ha no ani su bilibili me na me ko hospital na me ko check na menyem me ka che ni se on se ne me lor fe ma me mro ka che me se oniska ana me so me papa na me dan no nti me papa ma me bia na me nya bi mai na papa nso no oniska na me frɛ madam fo ba ko na me ka che ni se on se ne miska me sre no me pebisia no see you at no send me 70 cedis na me de buy na mbeka kire no ka kire me se on ka so panyin sen bi anyinsen na enya ne dia na me se enya ne dia no hu se hwan na me ne ti wo ka no chinchina we kan ya wo se enya ne dia na me de ko to minister ni na me ka kire me sister na me sister friend no ne ka sa o ka kire ne se on ka so panyin sen bi anti obeme akwa ye die ni dru ye friend na wanfa Intina ma ene me dia ba bedam. Akoma FM. What did you say? But you're more 19 years. 19 years. Now what say Bema no your friend is saying? But your dear minim say the friend you Joe. Joe, and one dear winning. But now I have found na otsia. Who ko hu no, not to him. But you're no muti Kenya say. One in the urine and natural. Pachan. Now o ka say one in the urine no. Entamu ye kama ye was say bia ye nyina ye te brono so na udru ho oh sister good morning sister good afternoon ene wo ho one ne ye fine ene ye was say ye ne yire ye fine ti fine na woni Joe ayire no Joe yire ye fine Akoma FM Pacho Georgina said ye na wo sini sister Georgina tie no ma ye hunu tre ya da for fine da montem Pacho na for da me ntem ni say oba ye fie bedidi yenyini nyina atu nsa didi ye adamfo ye kan ho asem kire ye ho ye sresre enkomo bia etumidi komo bia mutumidi Pachan just woni Georgina ye fine pa Pachan woni Georgina ye fine pa Pachan and na wotumi afa kire
na wone wadam for brabo George na mutimi ne to nsadidie ekunu akwotwempra dabo mamba chan Akoma FM na woyam like woyam nhyehyɛw ɛma bibia mamba chan na meyam hyehyɛ me ba enam se boy ne kan se ne yire ne nti obiemu ne nti ama meyam anhyehyɛ me biem ɔse ne yere ne nti kanya ase biem pa chan but ɔka se wone ne yere agyae pa chodebi ɔka se wone ne yere agyae mamba chodebi ɔse ne yere ne nti hɔ biem pa chan ti wanka se wone ne agyae pa chan enti kyerɛ sɛ ɛbra Georgina ba hɔ na obedidie na wone mo to nsadidie na ne kunu ba hɔ kɔ ba nyina na wo aye ba ma no hono dabo mi bi so asɛm o akwanya we so de ɛso hye pa Akoma FM na wo aye ba ma no like wo hwɛ no ba ma de wo hwɛ Georgina yi o ntimi nya na mepɛ na wo saadwene wo trim mamba chan saadwin de manjin de na atimi kwaje ne kunu mamba chan boy ne minim ze boy ni study me so dia na study ukwan ba so kyerɛ me o study ukwan ba so kyerɛ me wo se wonim se boy no study ɛyɛ Joe o study na wonim se o study kwan ba so study na mpɛ so kyerɛ dabo ma me twɛn wo mamba chan Akoma Maybe I'm FM. one and me one and for China, you're in India. Oh, Radi Jacopo. Na, I say, who now, who share Georgina? Joe, you're na, we a nice channel. Mamba Chan. The Boba come you. Oh, what kind of cry? Yeah. What for change now? Mamba Chan. Gina, where you to me say one hour, your cocoa. Oh, you tuntum. Ono so yetuntum sɛ wa enti ɛdeɛn paa na wo hwɛ a ɛyɛ wo fɛ wɔ ho kyɛn gyina Mamba Chan, me nyame na my say na me ntisi. oh nti menya wo ka ne pictures Akoma FM ebi ofo no so Acha. ish wɔse ɔnye mo yɛn mpo ɛtiefo baba Facebook live wɔnye mo ni mpo no kwasɛm sɛ ne ho ɔfɛ wɔka sɛ wɔnye mo yɛn ni wasɛe no kora no wo a wo hwɛ no me TV a me hwɛ no wɔ so yi ne ho ɔfɛ ɛne yɛ yanka no wɔboa enti sɛ wɔnye mu yɛn ne wasɛe deɛ a ɛne na yɛbɛhwɛ ne maba wabrɛ mu na abɔ ne nkyɛm so na ɛmɔ no na wotumi nsa no ɔyɛ guy paa na ne ho ɔfɛ paa ɔbaa wonyinsɛ ya no asesa ebi ano ntumi yɛ pɔsen ne ade wotumi nsa nneɛma transmogrify enti ne ho ayɛ fɛ enti no na ɛnu nti na wosusu sɛ bɛrima no agyae ne yere no hɔ Akoma FM Mamba Chan. na ɛbra na Georgina ɛwɔ fie hɔ no Kenya ase no onya empam no ma ne nkɔyɛ no bɛrima ne ba ɔkyɛ wadeɛ gye kakra na ɔtan yɛ kyekye ne nyinaa mu mekasa dodo kyerɛ yɛ mu Mamba Chan, boy ne de na efie ho de omba. Be me nso ebi wo ha me taa piepie. Enti me pia me timi hia no. Otimi che miska. Ema me nso me hu se boy ni sei na na o pa kyerɛ be na ne yiri wo ho ni nti. Me hu na ɔkyɛ miska kora na ebi wo ha megye, bi wo nso a menje. Ema twam kɔ. Enti ne yiri ne kɔe na ɔka ansa no me yɛ monwa. Ana ɔka kyerɛ me se ne yiri ni wo nti me force na me ne ntina. Ana ma me ne ntina ai. nti no ta cha wo sɛn na ne yere no ho no Ebi a 20 cities, 50 cities. oh Acha. ɛno week bi ana bi ewo mu a Ewo mo a mehia no bia. Bi wa mehia na no de akyem. Na magye, bi won so a menje. Me hu se saa adwen ne wo ni tirim. wohu yɛ Acha. na wobɔ obi ama ne yɛ sɛ ibra jo ta kyekye miska deɛ ɔyɛ deɛ asɛ wonyame a ɔpɛ Acha ma mbo bi amane. before ne yere ne bɛkɔ no wɔne wonni agobɔne bi a Acha debi. onsuso mu wɔ kwan bia no wɔne nye ho so Acha debi. okay enti atiefo yɛde ne mfoni no ɛba Akoma so wɔne ne FM. twempena abosom ya na sɛ mfie sɛn Akoma Be FM 7 months. nso Acha. okay ne yere te baby sao because before no na ɔne wo kɔda he Acha obu a ye share girls house, bi won so a hotel. Misha wan Girls house anasi hotel. okay girls or house girls or house Acha ya sa na matwe agusu. okay nti ɔmo hyia ɔne wo hyia ɛwɔ hɔ mpɛ dodo ɔsɛn Acha ebi a Akoma FM debo wo na so wo de mi siesie die a
eni abeba so on de wafu na ye uje na wo enti economize niema no na wo be economize nyinsen no ehefa na no ono koda kire ye ni nyina kire no oba no obedi na ya bisa ne se enye ha ti ne bisa akwahye se no Bracho ye ho hotel bi o ye friend modi e wa fa ni Kenya ase metane ne ko ana bi on so a me na menti ya na me wa akra nti bi on so a oba na yere wa yetimi hia wo ho mutimi hia wo e wa akra ho bi a hotel bi e ben ho yetimi ko hia wo ono ko na yere wa akra na bi a won so wa akra no afra wo ana se okwa na ofra wo kuma se bi amafe wo Bracho de bi na nkra ho na ye de wona mote Bracho de bi na me ye adwuma ho e de adwuma Bracho I see ye drinks in to oba akra so nti na ono ankasa no woni ba bi te because oti Kenya ase but Kenya ase wono ase won fa unko fie guest house no de woko woni dine Bracho bebi a oti wo Kenya ase no I say oye POP adwuma nti omo ma ne dan se on tinem owie a no opɛ dan ba ko no atinem be ho ne yere ne ba ho no na omuni bed o moda so nti me ka che ne se me nkɔ ho nti o ka se bi o ka se o pese oni mihia na me maka che ne se ne ho de me nkɔ nti eche no ko han dan to bed ne nioma kɔma ne yere ne wa akra nti me na me ne nkɔ oni fie ho nti guest house na ne ko ba chan nti mo ko guest house dodo sen ansa na nyinsen ye eba ba che dos na edoso be sen be mami figure be sen Akoma FM guest house dodo be sen be ma no sama di kan bon ne story a kire mi o nti me hunu no su kakra ti na mani abre no ti guest house be sen Yamba say campaign de abe 30 dia bedu. Hey, Debo. Guest house Maa Akos say Be 30. Maa Akos say Be 30. 30. And what do you kwaniaba guest house 30. Ansa na wunyin say. Acha. Ha, Akoma FM. Okay, yemfa picture no to so. Emra sisi a me yemfa oh ampa would bem me ma odi bem why enti bra Facebook sisi a na be hwe ne picture no ho fe na what dan na chie maba wa style na ho fa ampa ti na aka se minim na yere ne de o ka se na ho enti upe na hwe no a ne maba wa brem sisi nyinsi abo na brewa ti ne maba wa brem no ogina ho no be hwe ne form ya wadi gina ho ene ne kala bi a ode agina ho ene ne ti a wabo ade agu ne to ho wotumi nsa no kwa Akoma FM na wo se upe chinchini pa enti se ebi ho a uchini a na wakohia no wuchini kwan Mbacho ebi ho ha me papa wo tepa bi wo mitimi hia na me nso at times mentant na fie me na fofo wo abontin Kenya ase ukromu nti bi wa mitimi ko mo mitimi hia no wo ya guy ana bi won so a o ma be bi pa bi o ye ho adonko 1 2 3 ana afana ni na nso mitimi ko e ma hia no wo ko apa na ho afana ena 1 2 3 na ho no ko ya dan Akoma FM ni je ai so ko na se wo scan no to mot ba ku bi anum no be fi enye mema na koto mot no mamo ba cho de bi me de sa de no kware na me menye nye mema ade na anye se wonya enke wakwa de bi se mema be ma akoto nsa ma me na menti wo me sa ne man me feli me ni be ma to okure no nsa ya na me feli wo fere de ne okwa de o e won so wo bi a wo be ko ho bia no se de condition ni city no ya baba wa na ko ho sa no a wo bi hu asa de sorry to say say woni suban bisa ti ya wo koye dan woni bibi ye Akoma FM abo mo ko no mo na mo sanko a acho me ya mensa ya wonsa nti wotu ana woni mot ne ba ko na woni mot ne ba ko no ana chese no ano no me bi wa me ko ni na mo no masaba Deborah ma wonyi ni se na wo pesa wo gye wadanfo Georgina ekunu edi free ne sam
Mamba cho Debbie. When you Mamba cho. Can ye? Mamba cho dear. Can ye because ye beba or didn't hear many abresa, can ye? Oba ma memo hana bremu. Now ba me who say wonu yen, I am the say won find him and see. Wonu yen. Akoma or FM. chi wo be kunu. What's what if you saying? 19 years. Mamba cha. Okay. Oba ma memo hansa. Na me mra ne so later. Wonim abrantie yi a wonne wonu ya ba yi anyin sen. Na ne yere no so wonim no kwa be so. Kasa kasa ma me na bra ni mu. Na me yere so e na ma me hu no. Me tonton niema. Nti na me yere pe niema ni bi ato no bisa wo ni papa che ne se omra me ho me niema efe. Na ga ne bai. Ga ne bai na ni di nkomo so odi dwa dodo. Nti me ni me nua mu nyina na wo ho. Ti bi wo ha a Akoma FM. Fi na sa na tie de ne. O sorry a wo metena ye nchen. Until say be nikunu be frɛ dwuma ba mati ga de sɔre anu aba ho ntibi wo ha ye no aduane a ne ni nyina didi na bi anwume wa sɔre no akɔ akɔda nti mo ha na ga ne frɛ me sister wonim sɛ wonu ama aba na mpana ne mikunu Oh nti kasa kyerɛ wonu ya no na minua nso ye nipa a me nim adakɔ ha na piepie onkɔ ya hwe obetumi akyini saa me mere bi kwa papa from ka kyerɛ me sɛ minua no de ato nanim sɛ ɔsɔre a wɔkyini wonu adakɔ a yɛ ha no enti wo mompa ya manu no wonya akyini enti ama minua no manka na asɛm amusa ne sɛ bi ya George na ka kyerɛ me sɛ wo oneni kunu twempana manka so ya nkyerɛ minua no ɛsan sɛ wɔkyini ɛna nyɛ ɔna ato aduane mani di nti no woka na asɛm a ɔpa wobefi ɔpa wonfiu ɛna me de me yi mani nti girl ne frɛ me a na ma record girl ne kasa a ɔbɛkasa nti ni nyina da so wo me phone so nti girl ne bɛkra me sɛ ni kunu so wɔde na ɛkɔ akra o ma ne ntena kumasi ha bi na me su yo mate na girl ne kɔɛ nti me ho na girl ne san frɛ me sɛ sister ya George ma bana san ba enkran ha na wɔne me kunu twempa na me so yɛ de hu so ne kunu sɛ twempa na ɛna ɔse wɔ hɔ na ma bana frɛ ne ka kyerɛ sɛ George na ho yɛ no ɔse ya na kunu wɔ no ɔse me kunu kɔ adwuma na ɔse George na ma ba akra o me pesa me ba ba bi a mo wɔ no no George na so ka kyerɛ sɛ ne me frɛ me kunu busal so ma me kwan sɛ me ma wo mra de a na ma wa ba na ɔse yo na ɔse wo frɛ wo kunu na okunu sɛ o ma bana mra hɔ na ɔse ma bana ba hɔ nti ma bana ne ba hɔ no ɔse ma bana pie no onima de kɔkɔyɛ na ma bana fo ani sɔɔyɛ to ɔhwɛ na ne kunu pick ɛda ma bana fo so nti ohun pick no na ɔkɔ WhatsApp nti ɔkɔ na sɛ ma bana ne kunu akyate akyɛ a nsɛm a wɔn keka ɛwɔ phone so ma bana ne tumi frɛ okunu sɛ wɔ mara na wɔn kɔ bɛɛ ma ne nsɛm bebree nti George na nso ohun saa na ma bana ne ba dɛm no ɔtu punu na ɔkɔtwɛn sika nketewa sɛ obeku ma bana na sɛ wo ma bana wafo asɛ ne nua ketewa no bibia ni bibi na busa na wo ma obi ne de denti na asan ne kunu kɔtwɛn pana nti wɔse eye dede ma wɔde phone ma machine na recordings ono okuna ye nyina wo bo ni nyina nti dede na ekoso no wose ni fie wura bebɔ pono no mu busa ansa ade na wo kyerɛ mu kyerɛ na ofie wura ka kyɛn sɛ onya na mane nkɔ na ɔka kyerɛ ma abran sɛ fi na ekɔ mo wɔmfrɛ ne phone so bi na wonim na so wɔfrɛ na ekwan ɔde ne bɛfa so no wɔmpɛ to so ɔkwan ma abran Sunday no message wo WhatsApp sɛ onfa ne bone nche no Akoma FM no nso se wodidi ma abrantem to de saa message ni nyina sende me a ɛwɔ me phone so nti me so ma ntu ma abrane fo se wonya na mka che George na ne se so onim se wukunu wode ma asam hawa yiwani ne wadwuma wo ye ehwa so ye wadwuma na yi wadwen free be man so na de ohwehwe bia be ma na de ma wa yiwani nti be 4 months ni asese me ne ma abana nyina wo fie bi wo hɔ a na ne watumi atena fie be 1 week nti bini no ofie mahu so aya moso ho na ase na num aye kɔ nti ye na metɔne ama wanu ma aba na aba no sister me no wɔ nkɔmɔ na me se dia ase no wɔse yenkɔ gina baabi nti yekɔ gina baabi so anu osu na busan se won ka ase kora me ko no osu na me se ada wonyema na wɔse an sister me ka cho se me wu bia na obi nim ade kora na akume nti wo dia me bɔ wa mane na se me bɔ wa mane kora ne se wo kɔ ka kyerɛ wo bi kora me dia ma ka kyerɛ onim ahu die ku me nyɛ sa ye bɛka se omu hu ade kora ku me na me se na de ade na wo kɔ ya wo kɔ wu no wɔse sister menyem ɛnam se wone ho ana nyem no wɔse bradwo nti bradwo bi wɔ ye side wonam se bɛsene ɛna agya hura di animu me kɔ gina bradwo gate ya no wɔse na wo kɔ nam se na nyo na ase woni bradwo na nyo no se nya bradwo wo yi o nam se bradwo bai di manim ne yankwan
odi manim madam fu yi fie no odi ko wurae nam say enti nyinsa so de obi nyema ye ma ne present man ka so ya nkyere me nua say ya obekwa akofa adura no no wawu so ya maame aka baabi me sister panyin so aware woni ne kunu ewa akwantuom nti me na mabaye panyin na me wo fie ho nti ma ha me nua no nti ye na me je boy ne number ya nkoto boy no na me frɛ boy ne se me hia no na osuyo wate nti lucky be 2 days ta na boy ne twam anim ho na me frɛ ne se me nua ne de asɛm bi atom anim ne te sɛ no ɔsɛn ai me de me nua no ka kyɛn sɛ woni ni nyinsan asɛm bia ɛna afɛ me nua ne sɛ wone ne nyem nam sɛ ne bela ma me nkɔfa atere mɛrew na sa wodi afirim na me mo twɛn pana no metei enkrofo bebre so bɛbobɔ mamane na wo ba ma wo yɛ panyin wa adwuma bie sine me nua no wan fɛle boy no jo no wodi fe bɛ sɛn join no obedru bɛ 30 okay wan fere sa me madamfo ene wo yere ama na so ma me nua so adamfo na wo yere nyina ye fine wodi so wo yere ne ba ha no pa wia ne anwumere na sa wutumi ni me nua ne kwanyam de a me de krache ye wa asam nti wo pa me enkofa atere mere na sa wo de afirim ene wo sister wo de obi afra me ba nti anwumere na me san ne hia ene wo sister ni nsa ne ba kwa koye din ne nam ne ye nhya da no no hye me na ye Monday no hye me Friday na me Friday me nya ho nti won pe da foforo na wo su yo wate afere me fra boyi fun a enko wadum ne fun na ye me hu adwenko ba me ti nam se ne ye me fra na madam fo ne yere na chia no me fra ya na ba ma na peke ne ko nam se ejo na wo yere we no se me yire woni wo kota de nam se na wade ntin ma fra wo se ai me wo me yere ho enu ntin ma du me fun nam se oso wa ne he o wo ne yere ho ntin wo du me fun ho what eh oso wa ne he kama mi nti wo sister friend oso wa yin ne yere ho oso wa wo ho de wa ho fa chen ne yere no oso wa wo ho acho de oso wa hwan ho ne yere ho na boso yanko woso wa ne yere ho ntin wo du me fun nam se ne krachi mi hia ho na wo su yo wate ade achi a obeba enti ade achi ye no ene wo baaye nti oba na mka che nse jo sese yakora no nyinsan aba nyinsan na aba na wo se ye hwe kwan de be fa so na ye de ye fie de ye nse nyinsan bia nti yakora no wo be wo ena jo ne si yo sister mate na die ne nkura me na nkwa ye nyinsan na maje akora ne se ne obedie na ma aba akora se ne obedi enam se ne adidie mu wa danse ye me mete ho no me mpe manso mete ho no me ni nipa ye free ba me mfa me ho nhyeso no aka de be ha me akiro nti de ya ne se akora no ma ne chop money de bia bet wo ma ne chop money ma mani hunu akora na te wote se me ba mami hunu sika wo de ma akora no se adai ada opesam ko han dan ma akora na me ka se ko han dan ma no na emum sika wo de be ma no ye be bodate ni atwara to nke se bedu baabi na akora betumi aka se o ma me chop money na me kora ma be ye dance ni ana betumi aba se wo ka se akora me ma ne chop money nso bia na wo ma ne chop money na boy ni su yo wate na brantie ko intimitumi fra na chia na afre de du baabi a me fra brantie ya onfa ebom afre de tumi ko be 3 times no wadum ne fon kwara nti ya na me de kwoto obi anim se me sra na me nuyen baabi asa kwa ne nkwa wakwa ho nti me panache oni manim na me ne nkwa boy ne ho ya kwa boy ne ho ne ko kasa boy nso wo mate me bra akra ne sika afre de eno ano no na boy ne san kwa boy nso ye pop ti mi amabusa me nuan se nti jo wote ne nka o se han sister jo se me mpesika ni di na nyame ya adoma wo ba no diskana ma nipa koro na mse me de me ni sika da ho a metam de ama na mmom metoto aduane am wadi a boy ne ba jimi sika ma me no was sister mate enti me na na te anopa awia na nwume no kwasam to say yei me ma me aduane no aduane e wonim se o kan nipa dodo no ano enti me ni aduane keto ano na ade achi mabusa me nwen se ade ne ye no ano a kire se sister ye no wei ne ade asi so Akoma no adi enuane ye no aduane tugu kuma se so ke ye no aduane ntugu enso ye no aduane tugu me mete wo me wo ma me ma no aduane o mu pe ye indomie okay wonu afufu o mu ni banku o mu ni ne ma bebre o mu ni ti wona wo kire aduane a enti me no no abidi ansa na me ma no so ano aduane foforo adi ewo brekra no wanyemo ye no ebra wanyemo ye no na se onyu obi ya bibi hye dan hia dabi bibi hia no me ba na wa ba beto so me wo ba bia wo no me pa chaw ye kan say abena ahunu se ni fie din di abena otumi nya akokoduro efri kumase ko jo yire ho ekosra no anka ko hwe ni kunu mba choma kamengo hwe ni kunu na no akra na me ye adwuma enti
Girl na ka chem se me ba akra me hwehwe no ana me si yo mati nti me kodu akra no that day ma nko adwuma na me off nti ma nko adwuma na me friend ka chem se Star George na me ba oho sabre ni na ne be ma no twempena pa cha sabre ni na ne ajo George na yere atwemp ayi George na kunu mfa ncha me ne brasa na woni George na kunu atwempena pa cha but unya that courage no sa akosra ba no Akoma FM. Ewo amufie to aswe. But nti me koye no na o kire me se me mfa ka mesi o ka so ekonyenya no side ka sa papa betija no ko wa ni enti asem ni ye. O ka so awufa nyenya no kwan no so nti me du ho na o ka chem se me nsu na me si ho na o hia me nti me ye na junso de me na me ye se me ko junso na ne ba nso na so bebo game on my phone so nti me yi game e ma akwa ne se o mo na akwa ne de kwato WhatsApp na okobo papa deep no so nti o papa ne di e WhatsApp deep in the bar phone so na ma me ne se me kwadwo nso ye na me phone ni so na ne ba ne nsa komi aso no na ohun se me ni kunu ne twempena ti obi sa odi asem na kan obi sa me kan no kra kire ewo ho a pacha kire no messages and sensam ana ewo phone so se turu bi kura wo agutumi frɛ be ma no say why you ready but obi o ha me frɛ na e bia me bisa no sika to aso obe frɛ na wo bisa no sika pacha one friend say wo mra na akondo nti wo mra na mo ko guest house ho Akoma FM. Enti ye hwɛ ne yire no be frɛ wo e ka kye wo say ono de wo ya ngunani o enti sei ni sei ne yire no wa frɛ wo but your friend o frɛ wo ne di asam no ka kye wo o friend no ka kye o me wan kan jem so ya ngwani na ebi okukum o ka kye me say nti boni a me metumi di ayi ni ana me say nyam na me ye yo ni kunu na ne bepe me ka kye ne say me mpene ana ni kunu ne si oni ya nti e betumi na twempa na o ka kye me say ni kunu ne ka asa nti obefre ni kunu me efri won maintain nkam bi mbesi ne ka kye ba ne say nyawa na be ma no ayi jo no o se wo pe no Akoma FM. e so wasene na wo de ko bra wo take room ho mi di sound jo se wo ka kye ne yire ne say nyawa fine ni kunu na be so pe but na wo so wo da wo so obetumi aka kye ne say madam for no wo yire ntimi ne wo ntira ana meboa acha enti na wo choice obeti ase ana wo nti ase e de na ma wo ti ase meba eye 3p garlic mesha ma sanja to madro ba kono no 100% garlic extract natural plant juice ya ka bom ye ton de ma wo vitamin mineral vitamin C wadro we eye natural enu nti ya de bia de nei e woni padua no emu sa wo sugar no wo high wo pressure no e wo high wo person be yare by heart ana wa ye kase do stroke ana sente shewa e wo so stress ana wafu na ye kase srade wo da wo so a utumi sa wo bre pa say yes how we mu bi na wo de a ene na e mon fa ba bia nkotwa duro ba bia wo nya duro no eye 3p garlic mixture enu nti ko dane e ba misie ba kwale na ke ba pedank ene angelos wo benya 3p garlic mixture no bi out of free 0248928824 0248928824 grow fine emojadro me kan for the amount Dr. Grow fine was ba je emojadro ye de ye ne ye kokoo ni bi aye na esiesie ni pedia na ma ye kama na fe wutumi didi ye na wo hyehye kama oda wutumi da ye wonan wonsa na ye tititi wo se na se acheme no ne nyina ebe ko moja bedi afusane ye e woni pedua ni mu akoma no aboya na eye Grow fine mojadro ye emojadro no ye kamenti e na panifo agya to se eno ene the finest about tonica wa me award ewo ho enu nti Fred Dr. Grow fine ne koto Grow fine mojadro was 0244 596532 0244 596532 abena ebra wonyin san ya wode to jo animo no okacho se koyigu bacha enti kirame Akoma FM. bacha okache mse minkoyungu na mkacha nse minkoyungu ana okache me okache me na mkache mi sister na mi sister say oma minkoyungu na ye fie de yenyinyin se nguyigu obewu nti ama misroi ana jo ni frame kache me say omo abibidro bi wo ho nti menuma 3 days pepepe na ba na mkache ne say menum se abibidro no nti onye
Oma miska na me fan ko hospital nko yingu. Nti oma miska se me fan oma mi 300 cedis se me fan ko hospital nko yingu. Nti me pene se me kwa koyi egu nti me ko yen. No mbuka se me nko twa scan na me test bi. Nti me ko twa scan na me test ni wie. No mbuka che me se mienu nti no. Ade na ye mienu. Enkwa na ye mienu. Woni obi kuru nyentafo. Pacha. Ti ansa anya yi anka ho. Enya ba akompo. Anyi sanya asem wo ho ye mienu. Ye want don't get don't want. Yankwa. Nti doctor ni frame ka che me say nti me ya na ase menye. Na me say mpacho me ka say o ka che me say 1,500. Ana me say mpacho me 1,500 na say no say 15 million. 15 million na mba na mbe ka che me sister na 15 million die. Ana yemfa me kan kire no. Na me ka che no o ka che me say oni 15 million bia de koye sa ade no. Na me ka che minister ndi me ka che minister anka hwe na minister ka say ne 15 million no ye de kwa koyi nsende yemfa me mfa nkototo million ma na mfa ho efiri o me fra boy na wo mfa enti senka Joe enya 1,500 no ema wo a enka be kwa koyi entafo na gu ba chonko de mamle anka ma kwa koyi wo ko hospital no mo ka se ko twa scan ansa no ma ya abortion na de ama wo no na omo so wanya sen. No mo say 4 months aka 2 weeks na me 5 months. Yeah, 4 months aka 2 weeks. Na wo bosome num. Acha. Na ka bosome 9 na nka wawo. Acha. Enti wonya 1,500 ne ma wan tafo abosome abosome 9 ne na watwe mienu. Ka be yi o mato agu. Acha doctor ni ka so betuma enti nko nya ma me anka me kwa koyi. Okay, enti bema na ka say on to me 1,500 no but owo bibi wo ho a enka wo ba wo de bema wanom cheche ni nyina mu. Okay, so wo bibiduro ho. Ni nua bi wa bibiduro a ya wo de ma ne girls ma ne nom. O ma say bia ne girl ne nyima no de ama na nom na aba. O de ama no na aba enti me ngi sa ado ni binum na mka che ne se mengi. Enti ni nua no ana ka che ne se boy ne se hwe na boy na mfi me enam se me ma num aduro ni nua no wo kenya aso sisi e nka ni nua ne be ma obibiduro ai na me num na nka mimiwu omuma dwe ni se nka me num ayi Joe ni nua ne ka omuti nti omu adwuma omu ye ho no no omu ma ba wan wa bibiduro no omu de asenyi nse enti ka bosumi num nyi sentafo ye ma wa bibiduro na ko wanom menuma e ma na nka mawu sa na omu ka kire wo ai sa na omu kan na obi nso ti na o ka kire me Akoma FM nti mimi ya ma agin se me nkonom nti mimi nkonom ne de 1,500 no mfa ma me ana wan san hwe me nso so na wo so de money gas no na gas no wa hunu bi ba cho ai kire me wa hunu dodo asan enye John na de money girls ne na damfo no wo ho no ana de money girls Kenya aso Maa no mo sister Joe wadamfo George na ne kunu Joe sai na ne su esitie wo Kenya ase kuro no John de we nipa menini nya free na menene nya aka soso but abribia na msa me wo kwa mu ntini ya ma de wasesam ma saa wasesam ma enam so no feel say menene ne yire ye free bia me bo ne yire amane ba ma mo ne yire so amane da ne la anya me lai ti boy ne dem nim se wo pe ma pa na woni menu ekwa nyinsen ba ye yetumi tu ho na mo kwa ne nche pa na chose ye sere no on hwa akra no mo ne chop mo ne wo se mate say ya wo diska won fa sika mada nti bibia adam so mesusu me ba kwa SS onya de akra ne kwane ne ba akoso wo JHS onso so kwane ba plus menu ansa na me ankasa me mu misumi ni boafo obia enti bi de kwato me ma me kuma ba ko ni se ma bana me sere ma bana ne boy binyem enti di manim na ye ne boy ne kokasa na wo so yo wate enti da de na me yare ma ntumi anko enti me nua ba ma ba ko na ma bana no ene o mo ko eso o mo ko na o mo ko ekọ ball punum to mo ball pun na girl bi pie bae ena me nua ma bana se ma me
bladro we no se bladro ni ho na ma abnas na nya dwo mpabo na egu kwana no ha me de sorry for na fra na nya kwan sa na dwo ni so hyedem no obo gen na no nti ho na gen no kwawura adem no ofre dwo no e na dwo ni bae na me ma mi se wo mo bae no joke wo ma konwa kra mo ntena so no omu se amane mpo omu gina hosa wase ma mi e no se na da wo ma ya konwa kra che ma ya konwa ntena so na me ma mi ni ne kasa se wo sere no onde ompe abusuamanso akwa na nya akofa ba wi nti wo sere na won hwa akra no osida wasi yo wate obehwa akra no oje me ma mi number se oh ma nyampa china anopa na sa nwumre me sendiska na masa ba ba bi awowo na wasi yo wate bepem ne abrantie na amfa 10 pesos kra ama okay na wono ebra ne yire no wo wache wo sai wo ne kunu twempra no na wanyinsan Pacho Deb. Ne yire no che wo se wo ne Joe Georgina che wo se wo ne Joe twempra no na wanyinsan Pacho Deb. Aden na wanyinsan ye ti aden na wo ba no kra behunu wadanfo wo ne wo sister yi adanfo brebo wo dia wo ne twempra wo ba ne hu ikude wo behu ato wo ne di ntina wanya Pacho mi jaye boy na ne sa confuse ma me ade na ode confuse wo mani abre abana asini yiri ni ntimi nya hwe ni yiri ni ntimi nya de hwe kire mi mo hwe no se de hwe ni yadan asini yiri ni ntimi mo me ontimi nkume nso so nti yen koye nim nya de be na mo nya de boye ti woni ne ya de mo beye Akoma FM abana woni ne ya de mo beye mebua wo bi a woni oba woni ne ye free enti wo de nka ye mfa ne se be ma no why naive ena be ma na take advantage of omre yo no ne wada ne yira ba be hu ne yire wadanfo woni ne to nsa didi wa be hu wate wo ne na da so chese ne wa ba bo so se sister ne ho nye fe wona ho fe ne yire ntumi nya hwe wona atimi ye hwe ti wo ba gine ni kura fre ne nsa mebwa Pacho Deb. O ware wan ka nware no Pacho Deb. ene na ne ti ho ye de Abrami bisa Akoma mo FM ade radio ntimi bisa na efidie no ayayi a agiche enti se okaso obeware waka na yere hu na sa wo nware no a na wona na hihye ho ye de Pacho na me dwinza me na etina keke one na etina keke Pacho tina wo mpe na ware Pacho nti wo de emema no wo nchiga mema wo mpa wade opese mema no wo da keke Pacho anya sa ono na me mpe na wale je ntina mpe na ware o ya ngunani Akoma 87.9 FM Akoma Mu Nsem dwumadie no enwa ena mede ema wo no 21st akre na kesiatika expert ne wo no bomode ne ko ne ntutu siatika yade no asema afre Akoma FM ekosu na mo reso yade bia tete wo ha wo 21st ya doctor for na kuni ne ni ntine fidia yade sa yade yakache ne wo 21st canteen 7am aduane fufuo banku bibia ye ready enka do market heavy do dan no mu kuma se ehwe overseas o ta fa radio so nyane techi ma go so ne se hwe 0540 311 311 0540 311 311 ma make us way se wo pa mu ni awade apene kwotidie Pacho Deb. na any afia day they say what baby what is it me anya ayi ne ba na show ye funu mo no Pacho Akoma FM no na ne tekeke because of l'argent me boy abena because of l'argent abena ma because of l'argent bibi sao Pacho Deb. ah wa ma me se enye ni second ya na won tell l'argent enye ni second ya abra mani abre o so mani abre ho mani sesi abre na meti akonya we so no enye ni second ya Pacho no menti o no enoa na wo ho kire wana Akoma FM mo Pacho na me hu twi me okwan bi so kire me ekwanya na ho kire wo so a wo take advantage of you no kire me ma Pacho ma me na ma me papa neti ana ma me be yare ye ana owuye ana me sister ma me ya dem ne bai ana no be fa e free ekwa na se no de bai nti de ba ha no ana me sister ba ku bi so nti oya e no na me sister ne ke kan sam chem papa me sister ne de ba ha no
Anam papa de to school me free one on free minister ni be minister nso tons made. Nti e de minister sikasa. Ana minister na ka say eye ontimi nhwe ye biem ti wode ye kɔ na ye pa minister na chew. Ana so oda so obed ono ye betena na emom ye nka nche papa no face camera. Me papa nso discover ode bae senne no nyamfa bi mai minister ni sika na ni yedi enti e ma minister mi papa minister ba ko ne ke ka minister we won nsem de kire papa e ma papa mpe we ni ma hwe ana minister we ni to free e fie on o kotena be foforo enti o ko no amfa yanko na papa ba no de be hye ba ko ni nsa afei papa ko e no sendi eska ba ko ni mfa ma mi go school na me ne nam sa mi go school ndi we ne ba hono na ma wo ba ko mba pan hweme o se ni miska na ade e che on sen me na me ne nam sa ndi na mo chire me wa ai asam no chese ni ho ye mabufu kakra na ma afa mani asa tata ni sio enti oba adan na munua bayi ketua munua kuma ndi nam sa minister we ya na ka che mo fa ba ko na mo fa ba ko me fa mi ma chiri ba no ye last born o de ne call e me o fa ne tina na mi se mo o fa ne ira be fa ne ko abro chinzi o ne me o fa ne yere enete me o fa ne asew ana ti de si e enti na nti ni nyina no say na wabusuafo mi ba pa nhwe me zara mbeza meka Zia aso ba pa me free e fio e na so ba kwanyem unzu se ni miska mbeza be sa se ni mbiem me fwa odi ma kwato adwuma mu odi me kwato adwuma we no anu no ayi wani Akoma FM papa do kwato adwuma mu no oyi nani e di adwuma no do kwato mu Taylor enti no ma uska fa nkwa adwuma amma miska auto machine na me misumituya bi ma madam no mi anga sam misumituya bi ma madam na we we the source Akoma me ko akra na me ko ya adwuma no de mi nya misumituya bi ma madam no ana na odi ko ekosu adwuma no ai but no mo ma usika bia amma miska mo sister Minister TVNT bi o me ko na se bi e ko mo de mi a no ma be fia ba be didi na wo sister panyin no so Mr. Panyin mi ba mi wu ye no je ko fo Mr. wa ko to dis ko fo re jane adis ka ne ko na ni guru ni pamu no betina na se ya no bi asa be wale no de ne ko ni na zo ka hu bi na amana ba sei enje Mr. we na di ma chi di me ba ga sa me ka mi na Akoma FM so wano so eso wo ba tu obetumi everywhere o ja me mo ko ni na ba sa kwanyima o zu betumi everywhere na inkofo so pa no nsuo drinks it on well ma bena aye ma re ho de but ma ya to so pa no akra na me ko ya adwuma no eni ti me ko akra na me ko ya adwuma ni nti se bia me ko adwuma se e o de me ko si adwuma me ko adwuma minti minja e ngoto nzuo no nti bi wara bi mi yem ko ye madam no so e good nti be ko me madam me nya sika nti me se o ma maduane nti ne madam ne to aduane 2 cd anu to 1 cd ama me na me di na me de atina o ye nsi e pon tem e pon be 5 me na minister no aduane na me de ai serious anu me di bi okay me ba ya beba ne so na ye guso a ye frɛ Joe ene ne yere Georgina na winim wo frɛ wa ba ne la ye kwa no akate no wo frɛ Joe la ye kwa no akate se say pastor be je dwa kaka na ne kwa me pa cho me mam 1 minute e kwa Joe no akate no Joe kama wo catch up on you e wo mu se wo ye ne form so wo de but Joe wo hwɛ akoda no ne mre ye so ni na wo kira wo wo so who say omo wo kire wo no and na we take advantage of her 5 months and tafo won koyimu wanyi emu mama na bibidro meet me your host papa Marco radin shira na Joe bema bia wo ya bema wo nsi nsuom na wa wanya akoya de na wie wada obi ba wodi na gira ba bia enye guest out mako 30 guest out na wa guest house no sika kura na eyesai Akoma FM guest house no sika no a wodi kwa ade akoya ikotua na ne koda eyesai na wodi obi ba gira sa gira ba we se wo sa ma no
adi bi dro se onnom ntafo na onwu na no yiri de munidi phone kwa onfa Joe baby a wo hye biara ye be yiwa pie wonim sa Akoma FM ye du akiri baby a wo hye Ghana ha bia be yiwa pie Onua TV be yiwa pie Akoma be yiwa pie TV3 be yiwa pie etu be ya fa preko na kire wo de kire se de ye ba ye because nse bu o mbeka ne sa no a ya na e de dodo onu odi ka ba ro be kan de de udi ka wo procession no nche se udi bim enti Joe baby a wo hye biara wo kate no yire nso kate no chese mo hyeda sa mo mfa bible sa mo chese baby a wo hye biara dum baba munya ready ekria me homete Marco Joe nim se akola we na adwene wo fom onim enti na wo chance ye no wo hye na no ama ne 20 no ama ne 5 no ama ne 10 Joe onim ye oye ni nyansa ne wo soro se na akola we enti time bia mpanifo bi wo ha dwuma omudi ano no enti ba bia Joe wo hye bia no emefa we ho emeye de wo ye no na ya wo ba anka wo nya mi sei Joe ehom se akola yi wa ya akola bone de oya akola bone pa enkola ni bi wo okra ye be hye de ye ho kra hyehyɛw ni ya fefe ye ho kyerɛw ni ya fefe ye to ni ya ye ho styles bi ni ya ye ho nyoma bi ana Joe wo de be hyehyɛ wo na be ye de ye hunu Joe wo meka ye be de hunu e bi kura wo mfrɛ na wo frɛ yanko na no kyerɛw be hotel kra kohyia no enti enkola no de ye ni wo mo achi omunye papa na mom Joe de wo ye ase ne sei de wo ye ase ne sei ka bi kyerɛ ye na ye wuru kwan ya ye be fa so ye be ka asem wei because ntafo mienu na hye ne yem no nkora mienu badane no make ase abeto wanim mesra wo foro soro wo ye POP ni wo foro soro nkofa asem bi ama jina soro sa eti hwe wo ye Joe ya fra fa wo yire mfa na ye wuru kwan ya ni nyina fa so a esiye na ababa wa de ye nyinini Marco mi nyinini na anyinini china jise Joe bam fi so mo ye nkola bone papa okay ekwa me da se enu nti Joe eni Georgina momodiana momfa call no na fe yenyi kyeremu kakra Akoma FM ye hunu se de asem ne setie Joe na wama ne 300 Ghana cedis won koyimuo no kra no enu ye evidence ye da wa kyerɛ se eye criminal case se woni mu a eye criminal case enti mesraw fa phone no na ye ne woni nkomo na ekire ye mu na ba bia asem na abedru no untumi emfa wo ho ensie abena sister wodi no me ba cho me fie ni de maame ya okay wo se baby na atwetwema so maame ya wo se wote se wonua ene Joe eko out but when me san Akoma FM na wote ye na one stop e wonua no me ba cho de ntia mete ya man kan hwe anche me nua na se me nua na nam se be maame wu ntam no eye hoza na obi e hoza nti obi ntumi nkan obi asem wo ka ketwa na asem a do ope na obekeka a kyere wo fi se otumi pia bonten ye obi bibi ni pare ka kyere se ko bo sister man wo se bi sister wo na wo me ana wo ye hwan obo na mane nti bi sumi sure sa me koka obedi matam na so se watrawo we twa poma me na se wotintin bi sa nti me nkoka na wadi matam enu nti na mama nka hwe ankyere me nua na sabre na omo ka kyere wo no na wanyin sen me ba cho de Akoma FM se ebie wo kan kra na odidi watema nan ka wo betumi de me ka ayo e na wan fi me ba se ya wan kan de wo bi nso beka san de ne sister no so na ya ka ho bio because mama ni papa ka sa wa ye wrong men ka ho bi na boy no so no wa adwen mu abie wonim say wo yire ya madamfo edi enti na tumi san fa ho ene me nua ne betwe mpana enti boy no hu se me nua na adwen wo fom nti wo be yusu ni bi wonua no sabio te from wo mental problem kakra na me ba cho da bi na adwen mu da ho fine e mu da ho pa enna ma ho kira wo no na mu ni nti sa ho kira ni nti no ena bia me hu se wo pene Joe epe no wo se ne pene so okay say Joe owo one de yiri wo Kenya se ana wo mu wan kran me pa cho Joe ne de obi ni ba bi o no wo Kenya se na yire ne na wa akra nti na no me fra na yire ne busa ne se ne kunu wei no wo se ne kunu wo kuma se wo ya side wo boy ne so ya ne ba bi a wo tena emu ntwe but enam se de wo ye ni nti no o mo se anajo be 10
ye ya de da no no afa ho no abese na koda nti ahomache no wasan asole no wokọ enka bro no ben so na yere nete o ka so udu nyenya no a udu a ubesi o kef wa na yere nete undru kef okula Akoma George na jo wo mote ka so anyenya no careful wa pacha enti mesam adamu amutie ye ka so afo enkrafo tie ye pa ka so nyenya no ho kef emu wa na Georgina woni ni kunu jo ho no wo mote wo masen o baba akope na me bu madam mo beka mo asem ye sheda ba Kenya ase bebi se bisa kakra yesi jo etimi sa ma line me pa chawo mudi moni ehu bi mati bi ana wo mo kan twantro ende ye ni akohunu ni ebisa mo edo de ye no kra me kasa mu kwa mi di kan se jo no opema pa ene ma was sama sa nti obi ka chem sister said the boy we si pema no ma wonua ne nsan fi na chi eho sebi ahawofo obi abebi ayi bi wo ho boy ni tumi ko gi table no age nsan susu amana ya ma no age create sense nchen enti kanya se ho enti kanya se nam sa ne ma no yo woni so we skanti wo se wo pa wo be pere bet me type de me no want to me fa me ma ye type so age se nkran keto te se me nua ma abana mo type do ma wo a e bia ho kire nti no sa afo no odidi wo mo nti nam se o ye adwuma ne bi de bia wonya sika ne nti no wo san ye small boy wo sha nti wo se wo pa wo be pere ne te what say wo so Akoma FM na say no sitie won so nwa ne ho nkitinkiti bi ne na ahwanhwan bi nso so ense na ma ya ba sika ne obi epe enti wawo ba ko na bia wanya somufo na bia wa ba be se ne pe woni se ye da ya obema 20 cedis bi fried rice kwa kwa chechara ma no nti wa ya na omudi nachi ene mia manim se ma bebre no do mu twam okay se ma be na so hu ma ne bia na wa hu bi won che ye mu yeguso efre jo ni Georgina yeguso efre mu ka so anyanya no careful mu won what yan krafo e monya adwuma ne man se mo ne tifo we dia mo ba ya adwuma ma ye ne type to sabaluchi okay enti ka fefe ka so na make afo dia ma wo gonorrhea enemu san ya de bia tete obetete be ma wonya ka fefe capsules onum atumi siesie be ma obe mehie ana wonya nemu san ya de mesa wada waye mre ka fefe capsules be bo wo ba enka wakoso akuma enu trase na atofo ana wakoso akuma no asemu expand elastic no emu ebie kakra woni be mehie mu a enya de a wonya atenka bia ka fefe capsules takwa bento oba no be ma nom enu nti mu hie mu ana kyese enigye nku a usa wo pe bia tu anansa ne nkofo freme mama ya kwa yenya bio Mr. Harriet maka fefe capsules ne bi enya hare ewo pharmacy chemical ne ba shop biamo na nkofo hia bi fra 0207183819 0207183819 Harriet abaje oso na sabia yesi eka Joe asamono Joe before oba beso pe no na wonim se opema wahunu no emma bebre so no mo nante pen mbacho ende de bi ende me hu bi sada bet achire ni mi be hu ye u be hu ne sen be hu so opema pa adan na woni ne ko emma mu koshia ne ge obi ne ge bi ne wo be mo atwede e bi bete wo Akoma FM mbacho de bi hotana me ka se ben ye ho no dade omuton kenke wo nti na me kwa koto kenke ni bia ba bedi me hu ane said ube taxi bia besi wo nti taxi ni besi wo me hu ane so no ni di ka pie free musie nti osie na ge obi nso asi nti ohun mi na no ne yam hye no dane na chi na me man ka hwe na me fa me koto me kenke na me koi ti no ne ge bi basa hotel ho ababeda sabre ne so no twempera sabre ne so na wonyam acho de na de na wo hu ne sa ne ma wayi na sankyere ni we nyina na still wan twe ho Akoma FM American for amount Joe said you will say ye de minim se de adwama ma bo ne dua de a you can tell enu nti sasa na ti a ene na meche no doctor Dr. Foko Herbal Clinic o say wo bi a chese wato adwama mu pa
wo mu certificate oba ho obetutu ni nyina se what on 17 syphilis gonorrhea chlamydia josotwa mu yade hepatitis B C oba be ma mo pa wo na enso mu nya bi hypertension diabetes ana wo bubugu mpam physio Dr. Foko tutumrika mana moto wode ebibidro ankasa ene sa yade promotion eguso ye start 13 February ye be 13 March ebia yade adokoro na ahu sika kra de be ko ho no Dr. Foko se adada fam be ja yarehwe e wo ho no se mo ba na ye hwe mo yade a mo lab physio enro ye free bonto yenye mo kapre na bom se wo ye fofra wo ba ja yarehwe de a ene e ka wo bebo se 5 million 10 million fine kwesi hini na no wo betua mu 200 Ghana cedis ane ye wapachi number 1 kwesi ade kwesi fiada 8 a.m. to 5 p.m. abrebia ya Dr. Foni apomdi adwumefo wo mu Dr. Foko e ba clinic wo mbo adwuma pa fra ye no 0242 155 935 0242 155 935 and 0507 079199 wo freye me ya bajo so na ye wo ye maame bi e wo ha sei wono so kan busua no e ba ye no ho ye bebisa na no asem bi wonim enu ti enyiwa fidie no free ade aka ene doso pictures afa ye be ma brother Joe ene ne yire picture wo hu wa mu kaso a wo yi wo mapie e de ama ye twe ho abasisia Bema, efisa wo fa rocker for duro nti ne yiri timi ba ye fie na ya ba betu nse didi ana again be cry say okọ Accra say ni kunu su Akoma FM enko Accra na oka again ka so okọ Accra nti okra enyina ana again koi nti da kru me ho ana ni kunu su mi ni efie no oje me number ka che me say obefre mi no ni medi nkomo na me se de nkomo no ni medi na me se me ni yiri ye free nti me de me number ma no ana mene ne kasa nti mene ne kasa na dakro ka che me se memra fi na membe hwa ade na me se de ba ade a memra me hwe na me koi ti me ko no ka che me se na ni jime ho na me se obi a mene ne ire ya adam for de esi de na ni jime ho no se na we ne yiri ni ha nti esi de na ne yiri be hu se ebi a ye twempra na se bibisa nti me ti ase ma boy no na boy ne mene ne tenai nti boy ne be ma obi bia ono ohwe me kama no ohwe me kama echeyu obema bibi a o se age so ne mada Akoma FM ansa no de ama me nti one me da menene tena ko so che be 6 months nti menene me sre na de so onfama me oba baako e wa nsawam nti me ka che ni se o ma me lorufe na me mfa nkwohwa akra na o ka che me se age so ne mada na me ti ase no ne me da nti me ti ase o ne me da ye no me nya nkon nsawam ho na me ko papa ho nti me ko me hu se me o ha na mada me o ha no ani su bilibili me na me ko hospital na me ko check na menyem me ka che ni so on sene me lor fe ma me mro ka che me se oniska ana me so me papa na me dan no nti me papa ma me bia na me nya bi mai na papa nso no oniska na me frɛ madam fo ba ko na me ka che ni se on sene me ska me sre no me pebisia na o si yo ati na o sene me 70 cedis na me de bai na me ka che no ka che me se on ka so panyin sen bi anyin sen na enya ne dia na me se enya ne dia no hu se wan na me ne ti wo ka no chinchina we kan ya wo se enya ne dia na me de ko to minister ni na me ka che mi sister friend no ne ka sa ka che ne se ono nka so panyin sen bi anti obe me yakwa akoye die ni dru ye friend na wamfa nti na ma ne me dia ba bedam Akoma FM what do you say but you're more 19 years. 19 years. Now what say Bema no your friend is saying? But you're dear minimum say the friend you Joe. Joe, and no one dear winning. But now I found now or see ya. Who come home no, not to him. But you're no muti Kenya say. One in a urine and natural. Pachan. Now, okay, say one in a urine. Entamu ya kama ya wase bia ye nyina yete brono so na udru wa oh sister good morning sister good afternoon ene wo ho one ne ye fine ene ya wase ye ne yire ye fine ti fine na woni Joe ayire no Joe yire ya Akoma FM Pacho Georgina said you na we see sister Georgina tie no ma ye hunu sre ya da for fine da montem Pacho na for da mene ntem ni say oba ye fie bedidi yenyini nyina atu nsa didi ye adamfo ye kan ho asem kire ye ho ye sresre enkomo bia etumidi komo bia mutumidi pachan just woni Georgina ye fine pa pachan woni Georgina ye fine pa pachan na wotumi afa kire na woni wadamfo brabo Georgina mutimi ni to nsa didi ekunu
akwatwempra dabo mamba chan Akoma FM na woyam like woyam hyehyɛ ɛma bibia mamba chan na meyam hyehyɛ me ba enam se boy ne kan se ne yire ne nti obiem ne nti ama meyam anhyehyɛ me biem ɔse ne yere ne nti kanya ase biem pa chan but ɔka se wɔ ne yere agyae pa chodebi ɔka se wɔ ne yere agyae mamba chodebi ɔse ne yere ne nti hɔ biem pa chan ti wanka se wɔ ne agyae pa chan enti kyerɛ sɛ ɛbra Georgina ba hɔ na obedidie na wɔne mo to nsa didie na ne kunu ba hɔ kɔ ba nyina na wo aye bɛma no ho dabo mi bi so asɛm o akwanya wei so deɛ ɛso hye paa Akoma FM na wo aye bɛma no like wo hwɛ no bɛma deɛ wɔhwɛ Georgina yi o ntimi nya na mepɛ na wo saa adwene wɔ tirim mamba cho saa adwene de mandwen den na timi kɔgye ne kunu mamba cho boy ne minim ze boy ni study me nsusu dia na study ukwan ba so kyerɛ me o study ukwan ba so kyerɛ me wo se wonim sɛ boy no study ɛyɛ Joe o study na wonim sɛ o study kwan ba so study na mpɛ sɛ o kyerɛ no dabo ma me twɛn wo mamba cho minim ze bia na me ho na e ne fe me ho na e ne fe kyɛn ne yere ne dia oh Eradi Jacopo na ɛyɛ wo sɛ wo ho na wo hwɛ Georgina Joe yere na we are nice chain wo mamba chan da bobe kumyo o waka no kra ya wo ho fa change na ho mamba chan gina wo ye tuntum sɛ wo na wo ye kokɔ oye tuntum ɔno so ye tuntum sɛ wo enti ɛdeɛn pa na wo hwɛ ɛyɛ wo fɛ wo ho kyɛn gina mamba chan menyem ya na mayese na mentisi oh nti menya wo ka ne pictures Akoma FM ebi ofo no so ish wase onyim yen mpo etiefo baba Facebook live wanyim ni mpo no kwasam sɛ ne ho ɔfɛ wo ka sɛ wanyim yen ni wasɛe no kra no wo a wo hwɛ no me TV a me hwɛ no wɔ so yi ne ho ɔfɛ ɛne yɛ yanka no wɔboa enti sɛ wanyim yen ni wasɛe de a ɛne na yɛ bɛhwɛ ne maba wabrɛ mu na abɔ ne kyɛm so na ɛmɔ no na utumi nsa no ɔyɛ guy pa na ne ho ɔfɛ pa oba onyin se ya no asesa ebi anu ntimi yɛ person ne ade ntimi nsa ne ma transmogrify enti ne ho ayɛ enti no na enu nti na wosusu sɛ bɛma no agyan ne yere no hɔ Akoma FM mamba chan na ebra na Georgina ɛwɔ fie hɔ no Kenya ase no onya empam no ma ne nkɔyɛ no bɛma ne ba ɔkyɛ wade gye kakra na ɔtan yɛ kyekye ni nyinaa mu mekasa dodo kyerɛ yɛ mu mamba cho boy ne de na efie ho de omba be me nso ebi wo ha metaa piepie enti me pia metimi hia no otimi che miska ema me nso me hu se boy ni sei na na o pa kire be na ne yire wo ho ni nti me hu na o che miska kora na ebi wo amegye bi wo nso amengye ema twamukɔ enti ne yire ne kɔ na o ka ansa no me ye monwa ana o ka che me se ne yire ni ho nti me force na me ne ntena ana ma me ne tenae enti no ta cha wo sɛn na ne yire no hɔ no ebi 20 cities 50 cities oh acha ɛno week bia na bia wɔ mu a ewo mu a mehia no bia bi wa mehia na no de akyem na magi bi won so amengye mi hu se sa adwen ne woni tirim uhu ye acha na ubo obi ama ne yese ibra jo ta cheche miska de o ye de ase wonyame a ope acha mambo obi ama ne before na yere ne be kono woni wonni agobone bia acha de onsuso mu okwan bia no wani nye ho so acha de okay enti etiefo ye de ne foni no eba be Akoma so woni ne FM. twempena abosom ya na se mfie san Akoma be FM 7 months and so acha okay ne yurete baby sao because before no na one wo koda he mpacha obu a ye share girls house bu on so hotel Misha wan girls house anasi hotel okay girls or house girls or house pacha ya za na matwa egusi okay nti omohia one wo hia e wo ho empredodo osan empredodo osan mpacha ebi a Akoma FM debo wona so what the miss yes ye dia ene ababa so on de wafu na ye uje na wo enti
economize niema no na wo be economize nyinsɛn no ehefa na no ono koda kyerɛ ye ni nyina kyerɛ no oba no obedi nan ya ya bisa ne sɛ enye ha ti ne ebisa questions no Bracho ye ho hotel bi wo ye friend modi e wa fa hina Kenya ase metane ne ko ana bi on so a me na menti ya na me wa akra nti bi on so a oba na yere wa yetimi hia wo ho mutimi hia wo hi wa akra o bi a hotel bi e ben ho yetimi ko hia wo ono ko na yere wo wa akra na bi a won so wa akra no afra wo ana se okwa na ofra wo kuma se bi amafe o Bracho de bi na nkra ho na ye de wona mote Bracho de bi na me ye adwuma ho e de adwuma Bracho I see ye drinks in to oba kran so nti na ono ankasa no woni baabi te because oti Kenya ase but Kenya ase wono ase won fa unko fie guest house no de woko woni dining Bracho bebi a oti wo Kenya ase no I say oye POP adwuma nti omo ma ne dan se on tinem owie a no opɛ dan ba ko no otinem be ho no yere ne ba ho no na omuni bed o moda so nti me ka che ne se me nko ho nti okase bi okase opese oni mihia na me maka che ne se ne ho de me nko nti eche no ko han dan eto bed ne nioma koma ne yere no akra nti me na me ne nko ni fie ho nti guest house na ne ko Bacha nti mo ko guest house dodo sen ansa na nyinsan ye eba Bacha dos endoso na edoso be sen be mami figure be sen Akoma FM guest house dodo be sen be ma no some di kan bon ne story a kire mi o nti me hunu no su kakra ti na mani na so ahwe ya wunkom wo betumi ayi wo pictures de free baby na so Akoma FM no Onua TV ya catch us say ye benya wo picture wo boa ye benya enu nti Joe wo bi de wo picture no amaye wo bi ade wo mfoni amaye wo de ye ne na de asem regions no nyina yaje afa enti wo bi ade wo mfoni amaye chaku Joe wo din no Akoma FM wudi no wase djuma wudi ya no enkoda woni wo monyem no wo makoyi wudjuma wudi ya no wono kra no so obo wato ho ene sa asam no aba no chaku Joe woni pakwa na de full name nso e de ma ye o de o picture ka ho ayi abena ayi wosi ebra na Joe ebe frɛ wo bi answer obema oska bia no agye se woni woda Pacha enti dakukra ni ho a okacha say G50 series 20 series ya one wa another mi bi wa mempeni ntin bi wa on fa ma me na masoli kofi okay na edru dia e dia force wo no die bi wa force me force wo henefa bi wa me kasa mempena utimi force me a e wo dan be mu bi wa dem be ko henefa na odo be ko girls house no odo ko guest house na ase ho na oni emagu Bacho de guest house ye de obi ko we koye ne dan Bacho e ho no ai se utimi pie utimi wuram nti no me obi o ha mitimi pie na oba no wa fro sam ye nko guest house no na wo se guest house wo so mu nko didi ana mu nko e dan enye na no ne wo koda me bi se wasam enye na no ne wo koda Akoma FM abena ma enye na no ne wo koda Bacho me enye de bia na me ne da nso de no kole de nyame ani ba so se bibi obi ma oska bia mo ne da nti se ne wo ma oska ne beda ade achi wo ma oska ne beda Bacha sister Akoma FM mami blame kakra okay nana yaw picture na ya ready me pacho mani nsu mame fato ho mame Pastor Julius ha me pacho we me ya ofidua yi mo atifo am wa chichire bancheye bema woni Akoma FM 19 years woni nada wanyemo ntafo no ma ne sika se wonko no wonko yinwu aboso binum wowie ya wase ya ma na duro abibiduro so wonom no wanyinwo woni mfoni na da so no ni mfoni ni na da so no chaku Joe
brother Joe man trust mame ne phone na da so no Pastor Julius ma Chaku Joe ne din nso kra menim so ya nguna ni dia ya nguna ni asa ana for dem komo ya jante mama na what is na abo na what is be criminal when a nim pro the TV so it is be criminal mama say kan owo me sure pass o tie yen ana o hye ana o fra makate mama he de bi am ka say o pe o mu ja dodo a na di nso wona ma o ya young boy obi anka o ba yanka beboa we da TV so wiase nyina hu eti baby obi wura bia obi de baba etemi manka wanka sa tatu o ma na ke no ntra se mama de waye ayawudie sa adru na wo de ma no ayawudie ayebetuma jelu ba ro ba ayebetumi wakasa atufu akye kwa be fa so nyense no be hwe no wasoma dwo mantie bebre sa kwa no mfa so omo ye osa wi no wadwane onu se wawie na wonu se wudi awo wiase wonu se wo abusua wonu se wo nanfofo mu nim wo ayi so paso mama wo nanfo ni bi ni wonya adwo wo de waye no ho baby awotie efi awotimo ebi ni wonya adwo no aya no mu rafi eti wo mu ni wonya adwo na be yiwo ba se oni aha no wo ye de yampasa mu na ma gene ko eti baby wo biara me de meto no nkra afutu kwa so opa wo mra na yin sisi asebe obi sa krai wa yan kula bone semani ya obi no support no obi no o paso chet nyam nipa ne wo ne yem nipa abanye japade ewiase japade de onyame de aba enya wo de abio eti asedi bia wo bia no wo na sese oba beye wiase nyina all over the world be dia chachu bia o se akoma ye fen chaku o se akoma ye femfo ye hwe no aha wakwa nyim obi ba kwa fa so onyam no wamfa kwampa so ntakoma femfo se omra na ye nsofo no boko na abusani no omasumdwe na chaku so enya asumdwe na so so ma ya dofo ni atiefo all over the world ye elim se mo si ade yo tamale kwa yakofa bi aba na nkran capital city me da se papa Pastor Julius ene yete kan Bible Center chefo ba enyare wanyina ebedwane enu nti Bible Center ye frɛwo ye sebra ye tutu ye de no asema no penin kase mu cancer stroke wo de wa ye mre edam efom ya de gonorrhea bra ne tutu ase ma hama kasa Bible Center wote enu nti hama no de sa ya de kuma se atoso agogo ye wa agogo hospital ne chetama community 16 la shibi ya ben Bowers Club frɛ 0272 5012 0272500012 na yenye wo so obaya memfa so bo ni bi ma wo se woni wonu ya na tie mu papa wanye japa won hwe no na mo maame afiri mu ka wada wo so aden wanye wasade se maame eni nua amonu ho bai Akoma FM Maa Akos mi nua no so ya akwara abone e kire se mi nua no wodi kan wo baako eno no mi sister panyin bi wo ho efi a me papa asifi wo kanya ase ho aye nyina yetimanuafo ye nam nipa du ne ye du baako no baako firi we na tosu badu enti me maame wu ye no ana me we se no so akwara no mu ne nsa wone na chiri ba won so ye oba na me ka che me papa se da se maame awu enkura susu tepa akura asenti me sere ofa nkura maame no mu metena me so me wo baba ko me maame ba ko be fa ne konka na papa se na wo ba wo utumi hwe no na maame abefa na me se da me de manka se me ntumi hwe on na be sere me se me mfa me ba ne ma no na wona ne nkwat na won so wo baba ko nti nya se me ntumi hwe me ba no na papa se sa na tie de abefa nkura nti papa de nkura ne bre me na agya me ne nkura ne ti omu ko school bibia kama na me so me de nkura ne ko ne ekogidi na me de nkura ne kogidi a edu ba bia na me sister panyin nim se me papa bre me iska enti wo mase na waje nkwa na eseska na besi ne so enti mi sister ne tumi ke kan sam kire papa gidifo abayifo ense o ke kan sam bebre me ma papa nya me ho tan papa je nkura de me ma mi sister enti ba sa no na mi sister sorry a me nya ne bone mi ni na tam nya hwe obetumi adi matam sa bi wo ha wose me abayifo wose me yesei enti nam so ma gidi sofo ba ko pe dan wa adwumam e de ma me na me kotena adwumam enti mi ja nkura yi ho e de koi enti me ton so ma de enti me ba chima me hu akora ya me hu no ohu mi anu wasi ni terrace ni wotitini na ya abene na me da so ndaye na me maame abeka cha nsa maame ya ma abena anyem na wo na me de machija wo na betumi ahwe enti kohwa no mame enti ade achi ya me de me mfa ho na me kɔ machima awo beka akora the same thing na me maame san be so me daye enti me ye na ma abena ni hu mi anu wasi ni terrace na se ma abena e de enti na hu mi anu wasi terrace na me de minim sa wonyem na da bia da maame ba me ho beka ba bia waduru kire me
enti that time so no was me sister na kunti akura ibe dia dance ya metumi didwa emo anwa na me dia abera no na akura ni me sister na me nkasa so aduane me sister ni akura ibe ko ho abo atwede aye bibia na omumienu ti fio enti akura yi wo ya ho kyera ni ade na me san be fa akura di ne ko me nchen wa adwumam na me ka che papa se me ni akura ne te kyesa akura no mo ne kyam so mama me nim se da sen to me bo waduro so abena menim sa da sen tumi bo wado ye de wo fufuo so mamu dwame yenu me fie wura wadura wode agame me wo mu fufuo me ba ye wado mu dwame yenu ma abra ye de na wado mu dwame wo se da sen na gifiri mi nsem bo so na mu dwame yenu nam se na pese fie wura ne tumi ana so ye me den me ko be ba me fu a ya selfo ma abra ye den wo se yan me ba ne gya ahwe wo ne ba no so wo ye wo se ma abra na hunti wo de ne ba na atom ntine ba no so de ma me ya me ba ya me bible no me nse ni petumi te bible no na bible ya kura wanwe na campus otumi ate bible ma abna bible no ya me hwehwe bible hwehwe mehu na ye na mehu adokura ye me bie ruvers me hwehwe bible no na ya te na bible no hwe ma nkasa na me fe na se ma abna enti wote bible dia de pa na wo bible no ma wote bible na ho na ade ahye na ade ya me nka wo hwe yo be yemi bia wa ye na anju so beteti nti da kumi wo ho eno se sister mbese me no udi nkomo na am se abana na me nkasa eno se sister said me sinu wote na me tete nti me pese me ko wono ase wo tete nyame na me dance abana wa to me ka cho sister so wo tete no abana me bisa mbacho me dancing na na ball Debi me se wutu me friend ka chen se wo tete no Debi de me be o se enya nti na me ka chen se me tete nti me pesa me ko ya kasa sister me tete nti se me pesa me ko nti ntoma me ensanie me ana me firi makoma mu di ntoma yi ma na me se abana me madwemu de me ball pose me nye ntoma na me ka head ka chen se ma abana me be recordo na se me gye ntoma na chen be ngo kasa sister adada me agye me ntoma wo first one nkrofo cheche ne ntoma en wo se yo wate en am de to record na me se ma abana kasa na wo se me ma abana na me kasa yi na me sister ma me ya nipa wa bere wo me ho na me ba ne nche me tete nti me firi makoma mu di ntoma yi ma sister ma me ya mi hira so kosa de ma no en ma abana kasa na me se yo mate nti ho na me fie wura na pie ya na me ja record ne ye nti me ja recording yana mse ma abna ntoma na menye fa na me wo bia yeso wo hwe wasum wo ko ha wusi no kwan ne ha no me pehwatie me pacho me kamba nti ba sa no da de na me fa pragi ya na me de ne ba Kenya ase ti me de ne ba Kenya so Kenya ase ya nti na papa so na me de to papa anim se ma abna de wo ye no me ntumi nti ma sa de ma abna aba nti edidi di ma na me yese me fie wura nso no chese de no ha me wo mu ko toilet gu bucket mu na maso na ma pampa mu na makoto egu na mtan mi sister panyin ni tam wo papa fie a wo na papa ya ba ko a o mu di mani nti na mitumi ntina fie mi sori esu mi hyedam o tumi betena ba bia meton ade tumi di matam sa ma sori akọ hedam na wo ma abana abehwe me ne ma ama me enti ba sa no afa na ase asundua abefie na mi fie wura mo so de na o mu so ye no na sa ya ma hometi mi fie wura ba ne baba akososo nom jot ni wi o tumi nu ofie osa na miti edwa na msa de ahometi ese ne me ba mi sister wo kumia abai so ni bedi nti ba betena fie na betena fie ho nti ono de wonne me de ekoso na ekoso na mkacha wo ma abana ase nya abotere mente wo ba na ma na de wo ba ya de ton kola waton na ma abransi yo sister mate na me je ma aba na aba no ti me ni akwa ne neti eye bibia da kro ma aba na pie oba ye na obegbo princess sister me be je me ba na se ma aba na ade asa enti anopanam de akwa na ma wo se da bi meti sa me punu mu bibi hwehwe mu gwangwangwangwan se buo se de na odi hwimu na me pie na ba na se ma aba na ade na me bo no mama na me se me nua ketewa wo ya ade metia ma abra yi ni nsama so mu tan wo ma abna hwe maso wa ewu nua ma abna wa de wachina ma abna se wachiri ba 7 ne ma abna wachiri ba 7 ma abna ne ma abna wo yi wonsa boss sister so na mbona so mama me wodansefo wo fio se ade ya me ya ne se me ni wo mu number me wodansefo wo fio se sia si betumi anya obi fun afra na mo de akomo ma wo be ka sa ma abna hwe maso edi matam ka kira me se me wo ye wo hu me hu a kire me nya asam keto aso wo me wo ye na wo ye me ye hefa me ba no cha na wo cha na be 2 years pe me ka me kire wo ma abana gina bonti mu di mu atam asa de ma abana pe okay enti for ni pese ye ma mu hunu sa sister no o play ni part na mom ma abana ye bongu chem so ani ye mo
say the above any mu oba what abai boso me say na wo mu 8 months what to ho ne ma pacho Deb wunya san na Joe when fi wo bia mu chaku Joe you want say 5 months na mu no en fi mi but wunyi say from 1 month to 5 months no hell and then na minia na mo papa Joe papa na hell and no FM number papa mi papa woni no nim se menyim nti no bia I say papa na mama sika to aduane wonyi mu woda so pie pacho Deb wompie mete say yes wonyi mu wutumi pie kura san kwakotena baby mpacho menyim foforo no madam fu biti ades na me classmate no ono nso pomade te say dem me pomade na bia nti bi wa mitimi kwotena no ho na me de ni machine ye adwuma man nti say ade pam no wahunu mpacho mi hu nsa be metima pam bi okay obi at the message about was minimum no pa obeye adwuma was opema pa waka jo na edi a was ode ba ye jo obi aso onim no na me hu se obi foforo so aso se dodowa ono so nim no wo dodowa message no e ba so ho ba bi na me hu no mame obanie me ba so ai asam no wati mu bi me ba so ai jo winim no me ba so woni na hia me na hia mu hia de na siye me ba so me ko me mai ho ti me ko ye no na me busa na me ba ketua no kra na oni fie ti me busa pani na me se ma abna wai no sister ma abna pie o enam se sa no pie o kwai ena o se wo pie Akoma ne be FM. wo pie ko enam si o no sister me ko me e madwen se nka me ba wo ho abeka a kire o se ma Akoma abna FM. nam si na one hwan na nyem oni hwan na nyem di oni na nyem no oni o me pa cho di oni na nyem no wan na da TV na so no chakujo oni na da ho no ma bra me wo be sorry gina ho na ye hwe sorry na ha de wo ba ye se de ni abere na ye si wa ha no fa wo betumi an wo position chaku akofa na wo de ma be na tofa e de amame ye hwe na fu we Akoma can FM. ne ma wanya tu oba first born what this say mpacho 4 years 4 years and over 19 years enti ma be na wo ho yi eni ama na sorry agina ho yi wo de ahwe no free ni ti wi so de kosi ne na ase me pa cho mu ntwa ne nan bibia ma me fu me hia fu mu ntwa ne fu ma me ye hwe se de wo sitie ene wanyim o ye wie de wono akasa ne picture no onya nyem ye ni picture ba beto wono ahwe bi wonie ni fu eni na fu ana bohoi ne ho fe onyim mpo ne ho fe na ye wie ana ode ne picture Akoma FM. ne maba wabre mu a onyim no picture no so na mo san dia to ha ma me 8 months ono won to hwe enti madam bra ono no na fa the first picture no to so ma me oh enie na ba bia wo kai kra na me nwanwa wo se wo ho ofe e cha na yere no mebu a wo se wo ho ofe cha na yere no George na ti adwuma wadi bedi wo wo se o maka ne bebre enti me pese mu ko hia se wo hia be ma na de o ka kire wo no e ho na mepe enti Akoma FM. eye na akola ne ba ma abna ne ba enti ma abna ne ba ye nam se ma abna ma me ya se wonyem na be ma be na ne nyem eno o se ma oho enti be fa onu ni nua be ma baako e ka ho na me se o me enko kire mba bia be ma ne wo na ye nko e na ye ko ye enti ye ko ye no e na me se de animu mi de minim ho e na wodi animu ti ye ko na obo opunu ni mu obo mu na oba bi pie ye ti o pie na o se me hwehwe dwo e na oba ne se dwo be dwo oni ho e na akola na ma abna ne se dwo wona wo ho ne mpabo na gu kwana no nti dwo hyedem ho sa oba no so na ye na yere na ne mpana no enye George Akoma FM. na ye ne mpana na o se dwo mpabo na gu nti dwo ho e na se maame ho afra ne mame ampani ampa na dwo ne wo ho na o fle dwo no nti o fle dwo no na dwo no ada na o baaye nti o baaye na me chia no e na me se me ba wo ho me ne me ma no na me se me ba wo ho e na o se e ne ma me nie na me se me nie sei panimu ma ba wo ho umma kunya ntena so odi me gina ntenten se wo ba me nka asam kura ne sei
ene o se ene ma me kopa akunya aba nti e kopa akunya ba ye no wanya akunya no ne ekotena dem ho nti mo de mo tena ase de o ka ye ne epe ye tena ase na m ka che ne se akora yi woni nanyam se akora no hwe no wo ma akora ne stanko hospital akora no ne niam doctor achira man so nkototo no wontimi mfa ma no ene o ka kire me se ma mpa acha na wote hem se meti dua ase ene o ka kire me se me mfa me number ma no enti ade achi a wo beba me ho odua ase wo be fo okro ko beba me ho na ka bia wo ho bia sika o diska bebele ye ne nkototo akora no ho ne ma nyina no mfa bi nko hospital ti be fo no me twe boy yi twe no wa amanti ade achi ya na me fle boy no wo fon so me fle no o ka kire se ma na me gisika o baabi nti me anya sika no enti me sela wonti wo de na anwumle de hwemanim na meba na me si yo mate ti me sa hwe na anim a wa ama ade a tie me frɛ no besi ne wa amfa me call amfa biem me da say e won chemu kakra wo dia mai da we dey ba hospital okay I say I know Joe at Kasua Joe we be so message ya or dey aba no da we dey ba hospital the da we 360 capsules no ointment no e yesisi yade ne ahotutu ho adwuma da we dey ba mission so dey ne malaria fever bomode ne ma sanka bi heba ne pharmacy shop bi mo da we 360 capsules da we ointment we dey afra ya no 0201681717 02016811717 Alaska Star Enterprise original wallpapers ahifie no wantu po original dia wo kwa aduma Mrs. Anoche Plaza ebe Prudential Plaza wo friend 0554114878 0554114878 ani ajo so ayiko seasoning powder nie me say wa da ye de steam beef ne na twinam ene dwanam na ye kama ayiko jollof seasoning powder so wo jollof no na de agum ayiko stew seasoning powder we still no ebeye de pa je say we de bia gumo na ye hwam na edwane supermarket bia mu benya be 0244 160750 0244 160750 na ye kwa royal Akoma FM. Shaneso Emma Mema Bobodia wo ba ne 3 months bo so me so maternity leave was so ehne fa na ade ne bekwai Royal City Academy wo mo bema obatan chese wa ya adwuma bo asom adwuma nkasa wo kofa nani wo kofa obi so me hwe ba ne ma wo hwe yi chese wo ma akra na duane ye so bi obesi aye no ebe ye mobo enti no wo de ne bekọ Royal City Academy bo so me miensa ye behwe no ade no ama wo kama ya chese akoda ne ma me onfew na wo kwotwe so wiaso ukotwe bia na wo dia wo ho remedial classes no wo be kwa kwaye no Royal City Academy wo kotena se wo betwa no watwa de no no take no 6 am to 6 pm ene ye de extra de fashion school so e wo ho ye be cha se de sipama de yetumi ye ne nyina fe Royal City Academy acheche fo won to boase nyame so e wo mu nimude emfa wo ne ba bia wo ye wo de chem so Plaza Junction boarding any hostel wo ho enu tu fra chichira benya ba bia de so de ma hoto fra 0550 572275 0550572275 and now 0241 667657 0241 667657 eba ne say ya beje wo so Akoma FM quick credit investment channel so emame so quick credit dia ya boa wa ne ya boa mo agi susu ne bi wo de ya adwuma wo de cheche wa adwuma mo na jesa ya ma wo sa ekwan no wo pe loan aban loan ankwankwan loan eno so ya de bi be ma wo dia ne wo Ghana kada wo de baba quick credit investment wo fra yen e wo 0596 920833 0596 920833 and 0302 200390 0302 200390 TCL Electronics yase ewana wo benya just wo TV papa air condition papa washing machine papa fridges papa freezers papa electrical appliances ya ebeche ediama wono eye TCL Electronics for 0546 258047 0546 258047 wo fra ya ne na ya je so kama na ya ne wo edi nkomo bibia ebe ye fa ye ko enu nti ka asamba akotoma ne no na ye nko Brajo so utie mi ai me ma abra na make say ya so ne tie mpan ye na me na make sa no wo ya wadwin se wo fa ho adwane na nso udue se udwane nyame a wo hye na se bebi a wo hye bia no
Bomb me serious they say omo me chill mame. Untimi me fa me na wo me say nke unua ba na nkobi ni say ya enkanya wo de. Enti baby a wo hye bia no. Ye be ba be chill. Okay. Me da se papa. Oba ye ko. Joe dia me no wo kan say me dia me nu ni abusuamanso bia. Onyam akora me tuma na mo ba wo na ase wamfi me ma hwa akora na me na bedum pempensuo yi a me ka ma bo bia Joe meji me sika bia so wamfele say wo yire ya madamfo a Joe me ka ma bo bia betua ma de ma me de me na wo kan no. Okay. Akoma FM. Papa say Akoma 87.9 FM no Akoma Mu Nsem dwumade no mpacho mo pagya mo kakra na mo ntwen ye na mo tie no say no ntwen ye ne Royal City Academy ba bedi enkomo enu nti oba no bosome miensa medi nkan kura bia ni adomu su kwa wie enti we dia ye numbers no ene ye de bibi kakra eka oba mamu aha ye ni okay yanko Royal City Academy sisia na memo mahunu se wo ba bosome miensa enu de hia me pa fanebra ya betete na ma na aduane de ubabra ba no wanya me pa cho me chia mu nyina o Yesu dim obesu anti akosua Nyankopon hira wo dim pa wo ye wo Asante memu any the whole Ghana we the Royal City Academy yes Jean Craft from 3 months to infie bia odi ombebe bia ye G crèche nursery daycare primary and senior high school me pachotie ehoni ye JHS ni die ye nyendru ho JHS next 2 years and na ebedu JHS and it say wutie mi a wo ba no from 3 months bia wo anya maternity leave e wo fie sesia na wutie mi na wo dwene ho se me ba resume adwuma na me pe baby di me ba no atu na wonya baby a emfa ne ntu a Royal City Academy ye frew se fa oba ne bra ye behwe ne kama ma fa ne bejaye na wakọ adwuma enti wo pon a na waba be fa oba be pa cho se oba ne ntwanufo a emfa ne mba se wudi ne ba boarding house anu de menje no but from 3 years up na bia opesa wodi oba ne ba na watu kwan ana se wo ye adwuma bia wonya kwan enhwe akora no se na obesi ahwe ne yie na obi ama na hwe oba na mawa ye wo boarding house man kra from 3 years up ye wo primary school from class 1 to 6 enti se wutie mi se sia family number no o frame mi se sia mi ntumi fanti churo tu ho 0241 66 76 57 and 0550 57 22 75 Royal City Academy yes I G senior high school for remedials for nso ye gi omo enti se oba natural exams na when to me entwa mesro wako second first world war anya ye and second anya ye third anya ye metu mensa frɛ se fanibra Royal City Academy na yemboa wo ba no ekwan paso na wontwa ne fefefe baby a opese odi wo ba ne kɔ na watumi ayeden akwa ama Royal City Academy remedials ye started yes adwuma we a check from 207 ana ye started adwuma yi enye nne na me ba best start se me ba betwe ni remedial for remedial adwuma no ma ya che papa ebia we be ka se no deck die ye make menua sa asem we any book biye mu no deck ne ye make ni ye pa enti se oba no here one subject ebia English na wa twra na we ntumi ntwa enti na oba ne wo fie na uni bebia se kra de na wa dwendwen wo si akra die remedial si wa twra enti ma be mebu onko pe bebi grant na se si ya se wutie mi a
family number ne frɛ me okay 0241 Royal City Academy number near butcher with 0241 66 76 57 Watcho mas na tra na want to mean integrated science me kai say me call hospital na nurse ni bi woni medwuma pa but enam integrated science inti want to mean enkoji na body akrata ana me sister meboa was madam mabre textbook kra me ni bi ana me am ko textbook bre no ana me money marking scheme ana me so dia wo mbra class crowd dey study way e ka 1 month pe se si ami kese wo ye adwuma wo achim odan hospital as a midwife and this a would see me and bo enuengu asom enka se o yati abre me ba no akwa nso ontumi ntwa enti ene de me ba bepe de wo ho mesre wa wotie mi a emfa na grosso fane ni breso ebia wo ni krom ha na wo outside Kumasi a ye wo hostel facilities ye niam ni nyina ni boni dafam boko e boni ni sro obetumi aka se oh aha de me ko bisa na ni boni wo so nti ma ntumi anya den amba da bi e boni wo fam enti wo de tro number ni to ho na frɛ me mɛkyerɛkyerɛ bebia yɛwɔ examiners ɔmo na ɔmo kyerɛ nkra na de e prepare obia ni ho bɛba Royal City Academy sɛ ma bɛkyerɛ exam sɛ wie na bia wanya ace wasi adam di kotek mi koye den that means akra na nya onu an kyerɛ enti results di kita no so oni bebia obɛ den odi ko ba ye be prepare akra no sɛ ɔkɔ na nimu a ombre enti ye be frɛ sɛ bra classes bra school na be sua ade afin so wo try exams no and am say examiners a mo ye chief examiners and educating kra no e show mo do's and don'ts enti no wo ba ni ba omo ye enti wo ba ni ba ye be prepare no as a candidate no akwa akotro nso hwe no atwa apase the opese okokoye wo tertiary bia no akokoye no fail so Royal City Academy me said the numbers no 82 drive bm 0241 66 76 57 0550 57 22 575 Royal City Academy your numbers no me said the baby 0241 66 76 57 0550 572275 Royal City Academy semo nkran na ye boarding ena mpanyifo no eye hostel enti wutie mi Ghana baby a wode fa number no ye wo hostels wo ho se si obi afra mi fitachi ma o si madam English no ma try ba me so de bra ye wo chief examiners wo ho examiners na ni kwan se ye bo mudin e wo nkamedi mpanyifo din betu na wo hu se ayampa nukure sa results oriented examiners ono no mo kira de Royal City and it say brace wutie mi a misre wa fra mi biemo en fact wo so dachi bi dachi na ye too late amount say see a na ye moto no so say security hu ya me moto no there is no failure in God nyame mu no ehwamodie bia ne nkukuo bia ne ho Akoma FM ehwamo ye disappointment okay nyame mu no nkukuo bia ne ho okay enti uba Royal City a success is assured okay Royal City Academy nkra ne ho biem from KG to class 6 se si a me pracho from Obanibra fa Obanibra ye school bus wo ho and e bo no so da fam say boko obi wo ho fra si na wo gye hu sa na mu school fees bo ne da fam say e bo nya den kra wo de fa oba no e fa bra ye school bus na catchment areas no for now wo betumi afra me se wo odiom ahoma so ayija Akoma FM Kentin Krono eba se waba abuabu asokore mampon edi ba bo chrome from dichem so
ahibubua no Ashtown ɛhɔ nyinaa wo wɔ hɔ afrɛ me sɛ wontumi mfa wo ba ne mba ye the bus ba be fa akra no kama na ya kyerɛ na ade ama ɛhe fa ne ɛwɔ ye wɔ chem so opposite KJC Instrumentals enti wo fa ka wo bebi a wo si wo besi wo Plaza Junction ɛhɔ no sa na ye friend Plaza Junction enti wo si wɔ hɔ a sɛ wo refi kura school ni din a fa number ne sa frɛ biom me direct you ama wa ba yasu ye kama number ni is 0241 66 76 57 and na afin so wo problem bi e wo resource ho wa ye ka wo de frɛ me bibi biara wo hia wa ye bia wo de frɛ me me assist wa ma wanya ne kama nyankopɔn hira mu nyina no nka mo amen ya da say afin yenko na ena no ye nuaba ono so kan ye Georgina anameboa na Georgina fom ye no din na ya enti Georgie apom to say mame apom to say yo etie force ye hu Georgina okay ababa wa awudu be mane awudu ahu yo awudu ene no ekwotwe mpena school bremu a jese na busuafo kobo ni dua no me pacho fatu omo so mame omo hu na me di omo kire ti ba ye hunu omo a ye ka omo ho asem no na ye ba ye no tiefo keka won mo sase ma ye de ye ka se omo mra ne ne se be ya de beba no na beboa no na cha se ye de ama won no mti akua Pastor Julius Evangelist de ye tiefo ene ya hwefo mo achi Akoma FM ene benche ye eye ma yen say yenye sika yade emma wo mo akọ start business na bribinti ya yemfa papa we dey we ni free ho ni ehunu sika na ya hyehye no ni ehunu de yatiefu atumi aye enu akua so na hyehye akua so hyehye ne pa enti sika no yenya de ode koye adwuma ena yenya Mr. George Jenfi Adawro Manso wama ye bia no so ye de ekura no ekoto school mo enti na no awo dia na me fra me ma wo ye mama pacha wo fra me ka kire se me wo fie na me se ya me wo fie emre wa fo me ku ye yo ana se me fa kwala ne nko school mu na de ka bebe bia me mfro na me nkan kire fo mu nko school mu nko ye den enko bi se bisa me fo nko to school mu na me se bisa wo mu school no ne emma ne ade ampa so mitutu mirika e de nkwala no ekoyi okay enti yesesei wako school no wakonya bi admission no ode hu sika ka kire ye mpaboa entade ne nyina no ye beto de aka ho nti eno hu sika no ye separate eno de ekura no ti nkura ne sika no ye separate from sika wo mo de ekwa ye adwuma kakra na fe wo mo de ahwefie enti yetiefo no yahwefo onyame enhyamo my badwafo betrase a wo mo abehie enti papa ye moska ne din na wo bia nkoyere wo mo akoka se ya mo sei na yakoyere wo mo age anampo abusuafo eduru ba bi de ye fi wo na ye hu se wakonye sika we ne de wo mo mbosi akakra wa fa ma wo mo musu chi mo de nti ya de se wo ko na wo se ya de 5 million na ma no nti wonya bi ma wa sa no ano no aha nti no wa hu nti ye modin ya de no no bi Akoma FM na wo de nyansa ni nimudie ato ho ti papa mo present mo mo ma ye ne mama o de atiefo na yahefo keka wansa so wonya ye se Akoma FM yemfa mamo yani Akoma Mu Nsem dwumadi Maa Akos da no yemfa mamo na mfa nkope bibi kakranye ti ye de we ma wonya meja oba na hon konkrondem amen okay afa akankura ni sika mo de ko school no eye fa no gu ansa we so ye de nkwala no de ma akofro o ma ko busaye no ehun so sika nie eno nka we hu eno so die nie de ode nkwala ni ko school eno omo mpaboa na omo bibia omo bag school bag bibia eno so eno na ye no so nie eno de Akoma FM makoyi we ni bi na beka we hu we ni nko school die ne omo bag ne omo mpaboa ni die nyina eno so nie ya de na won so de bi tato won so de ka Mr. George Jenfika say no wuti we ni free ma won so wa personally fa
ebi yen kan wo but ewie be kire ma kire wo so fa bi to ho abrewa na afedi aka ne yen fa nye admission ne mpabo ne bibia matima enti ade asem na mo ka short na yenua ba ne ba ye no nanim aye kama Georgina asesa yehu ne sede yehu ne Akoma FM in fact kan no ne yem hyehye na ne ntumi nka ba enade arrechichira bem ena no so omo kọ no so yesan ma wo mu bia omo di bediti week no eno nka we ho ya omo kọ no ye ma wo mu sika ya omo di bedidi ansa wo ma ba ne aha ne so ye di we ya ma wo mu ti obua wo bia ye ma wo bua no enye kwa ye behwe se ba bia wo direct se nko no ebekọ ho na aye fede ni onyam sha abramo edi shira abramo na yesu yenya ye de ti nyame shira mo papa ka bibia ne yenko ma de American say Yankopon won shira mo ma mo ye de mo asembe da mo no Yankopon won shira mo pa won shira mo nya mo kase won fa mo firi adom mu enko adomu Yankopon fa ni shira mamo ana won mo soso a wo mo bo aye no on soso Yankopon won shira bebrebe de wo yi ni sipka ba bi wo yi firi bia no Yankopon won hyewo anamu wonya ni wo mo kase se information wo ho se information kasa na ya Georgina eni o maame ene de aseda eni ayeyie edi ma wo mu nyina da wo mo ase bebre okay Georgina yako Akoma FM nyina mwase nyame hira mu nyina tama me ba ase na me nia ni da so esa me so me ma kura betimi akọ school enti se mo boa me ma se ne me so me ma akọ school a me da mu nyina ase mo boa me nyina so Yankopon hira wo okay da mo se pa mo ya die me hira mo man yen hwe ya de ai video bi ato so ma dwendwene no so ate da nyame ase ya de video bi ato so yen hwe bra Georgina ba ye no sabra no ne video na yen hwe ne ya o kasai na wo de fatoto ho na hwe sen sakrayaba ana sen sakraye maya Akoma FM eti fa wa sambra Akoma Mu Nsem dwumadi so na wo no obi share wo problem a ya na efa asolve ede amount mame mo fa mo ade na mo ntwen yase ho na yen kyerɛkyerɛ mo de papa si yie no ne ya kyerɛ wo ni nyina kama na mo hu de mo de beye why enti evangelist Rasima me Pastor Julius jedwama me na yenko yemo no wano papa na emom no shane nsoma me say charismatic ventures we won na so panel discussions no hoka ya the Sahara mission ne G capsules no aba na wie na che say ononom Sahara mission ne G capsules na etu nam nsan ya deku ekwan san ma bi ma dance die doso ti ye di one dance si ya de vim ne confidence en ye de kasa wo de mission ne benum G capsules no enam nsan ya de be ma oba ebekro Sahara man capsules o ye be ma wo bo da bridwo udom brego fankraba obema na wu bomodi ane nunu mu ayemre wo di simu na kwa numbi na bibia ntumi enyina so hindi eba mesha diabetes and typhoid and malaria fever etu ase ubenya bi e wo herbal pharmacy chemical shop yemo friend your 0248569335 0248569335 Rocker Clinic Limited we ye the Medfagen capsules aba na eboa ma mo ti e ye ni pedwemu otu asiji rim eye acute pains no woda na dwantumi na woye adwumaden a wode ye Medfagen capsules be ma pakum obagen ke 442 monsumo nombi Rocker Clinic Limited e wo kuma se alaba bobo station on East Coast School House in addition mo friends 0244 183 230 0244 183 230 Pastor Julius yankwe that's it the chair here for na Jody Fashion Patas Market na ma leader and so bantima na mamenka samba ko obi send a message was say one no one Joe Chaku Akoma FM TV ho hwe one na te ho hwe na de oka ye ne say me fa na mfachina enti no npa kwa ne se onim se all type bi na no test yen oni na te ho hwe oso won fa na mfachina ni pa bone fo ete se wo makabi ubebia yakete makabi ewia ye ne be kasa na se area ne be kasa no awonya na somdwe after enei wonya somdwe se chaku
pass somdwe a ne de ne se nko beba de bia maka se wo mo eba na omo akra de boa wo obi wo na asem ba onim se nko ba be kan asem no akobe we no anya nti mo ana boa mo ne ta so wo ma nature enu bedi number 2 de bia maka se na no confidence bia nche de ne o man mpi sa obi nti abasa o wo dwa nu ma na akoba de beza me chen se o man mpomra ene wu nia nature enu bedi chase nyankopɔ nsuro wu chakunu wa kwa ya oda tv su nyame nsuro de ode be yi bi obone so akatua bia wo benya asakoko na de ya na se bone na katua be ba no na chakuru afi se odi ababa wo bi bone enu na ama ehwa akatua ba no na fa ode share adumi adan mama me afutu ampese mitu mema eba nyina se mama sawumpa ya na nyomo pe o ya na nyomo pe na oni bi oba hye no so no ntimi so hye no so no akwafa asem de ababa to no so o how dear atini ba bi o ya na edi mirika na yakofa chaku akoi se no nim se beba ne se ya menya hwe se nko bekro but the bad pressure na afa pe bi ne ti afa de mitu mrante fon se mama ena aye na emada e dia sudie na nam se wo ho enko ho se wo ho pa se menya sika because ya na to da nam mpanifo betufu aware de enya sika na de ma uni ka prenko ware uni sika emen ho na kire se adesa wudie no amane na wo so aso no te metu mrante ne fo mama de mesre pa ne se me mesre pa ne se emaya na e ba mama ye maya dwene mu nyedu so we akole ya wa yam fum so nkuan fum so to the mama we ya ebeti na twa so we se nya Akoma Mu Nsem fu ada woro ma wo akole wo no ontafu egu yemi wo ba bra anu so yo fum so twa so mama ya dwene mu na ho na we piki yesu so take you for granted as ye mfa hwe ho as ye de na nwene ye shadan kasa me dwene ma bra bon shadan dwene Shada duna adwene nkum nipa shada dunia dwene sɛ obesi abo abrabɔ amrasi wiye na moaye na de bia na ye de ma ba no mo dwane no mo bra yie ya brebi enti me da se papa Pastor Julius number na yɛte ne nka no na Kefosu Travel and Tour Recruitment Agency hyɛne so Kefosu adu betu kwan ba bia episode tu kwan ko bia do bɛkɔ enu nti wo de bɔmɔde ne kɔ ne nkɔyɛ hyehyɛ no wanyi usika ni Kumase emena high tension no wo frɛ Kefosu 0278 902965 0278 902965 na ɔtwe ba pada so ene sisi yade ahotutuo oba bema enemu san yade watenka woni bi stroke ulcer koko pressure ene hawo we ya otwe ba pada divine hope herbal center finding sisia nema wonsa enka otwe ba pada ni bi was 0551 228281 0551 228281 ojanisi wa beba ebibidrum Samson kolena keba Mr. Eba Fredman Samenko tabi eba shop addition market heba na pharmacy bia mu ubenya ochia heba pada ne bi eboa ma aboa mema energy catering service me so ya benu wadua na kama ede amount wedding party during we ye program we ye fra ne menu wadua na ma ye wo braman ye benben mu chrono main station or macro traffic light one ye wo fra ye was 0243367993 0243367993 Akoma FM Marco and me 2 girls ne fo obi nwale ne yere fon kwa obi enwale ne yere fon utumi hu ba ma bi na hu oba bi odi na chi ya na wa ba wanu we de ngomfata no we de waye na duro we de odi na fa ba bi obi nti sika nwale ne yere fon da ena obi ntuma agufin no eye na de obi ntuma agufin no eye na de ena obi ewura boutique akota atade papa obi susu de etiquette ya wono so ton banche wono so de ton meko obi a pe ena wode ye ne ho enti enhu obi yere anko kan kire ne se me ho efesene no na me dia me ya oba sene no na me dia me di me hu ni sene no mesra mu o gas ye ena medical aka kire mu no wokoda mu so a wo de wokoka kire ne yere wonim koma woni ne yiri bedie na wofe no no da wie ya nya yiri ncha na wada wo ne yiri ncha wo se me ndinti na wudundumufo no wo se me wo me yiri dem me wo me yiri nchen enti wa hwe wo bu ho sei mesira mo magazine mamutoto mo ho asesa na mesira mo wo sa ni 20 ni 50 na wode ma wo no hawo de be bra wo no ebe se na obi ade
wonim nyame so akatua ebi wo kra obema obenya yare ye but enka ne yere da nyame ma ne nka ne yere da wo umpra na wo beta ho no wo benya yare ni nyina bia kwa akositire efri se oba no wate ne ho ote ne ba bie enti ma ne na da me ho ofe ma bebre sa no mo yo me kogye no because me ho efe me de me yo oba me sita esipi me kwa kogye na fri ne nsam me wo boa ho fefo te se wa na yere ho fefo wo hunu no woni made a wo ye mani kunu woni secret a one ne wo hunu na sa na ote na nya sa na ote enti ma ne na adam na nkofa sa hawo bebrebe we nyina e ma bebre yare omu nyina wo mo ha mu nyina asai efri se niam a ewurawura ho ne nye eti mesra mu mitumfo e ma mom na adam se me koju obi kunu efri ne nsam e house ya na wo benya enti mesra sister no so Maako wa anye de sese wo ye meka ni pray ya kire no ni nuane nye nanso wo hunu ye wadamfo ne beka kire wo se wonni no ni kunu twempena ha me se fa ba boni tirim upa fa ni ko police station miamwo no wo wiye na ni nyina mu no kenne ka se meka yo meka kire o meka ye na wantie enti me de me ba ye metena hia meka yo Maako meka ye wantie Maako meka wantie me de no gba ma me we meka kire no wantie me de ne ko ha say wantie na wo ka se me de minim se me nuane mu ade enti me ye ma adwene se me nka de wo pese o kire sei wo hwe na sumpe wo hi wa sumpe enti de ade a wo ye anya nkwasasam wotu mi fa wo bi ka ho ma me ane ne betra na ni adan anu no mo buru no na matese ni twani masi ho na mo de akaka duro hwenti apapra asuru wisa efom wisa no ma kwa bom na mo de chie ne fe na mo de bia fa ne turu mu nyina ene na ni ase nyina aka ho because nkwase asem abana ni so o sese wo bre ene na aka ho wodi na chi sister obo wani si bakoro no ene ho ine di na chie aye wo obi wo ho se be mfa me ho asem ye ni wo fa me ho asem bi wo ho a be fa nipa ho enti mo ya ade amu ye ha chakudie wototo pako ha wo se obi taxi buy obi na do picture buy yo obi na kire ye se wo hye ha obi na kire se wo yo sei enti wo bua baby a wo hye bia onye TV na ekasa no TV3 na ekasa no obi e Akoma fa na ekasa no ha ya tena dwam baby a wo hye bia ye do beba Waterfalls Dwelling Enterprise and Superman kwa wase baby a wo so wo bia na frɛ wonom no mbeba ye betu wonsuo ne de ma sanse ye entusuo mu de ensuo to mu ne de ne ye expert ankasa ne ye wo fidie no enu nti bomode abrabaro ni site ye ne na ye bia ba clinic ena wa brosa kromu adweso Waterfalls Dwelling Enterprise Freyen e was 0246 265707 0246 265707 and the Grace Academy Bomadia Nebra na say wo ba no by mission emano and the Grace ye was Santasia nyinam na ye fe crash kindergarten primary junior high school ni na ye wo enwumesu mu akade a chechefo ko ni nti wo bring am so wo mu trimu wo nyina ya so mo begu and the Grace Academy security ya pampe enu ti bra Santasia nyinam na afra yem e was 0243 71 43 16 0243 71 43 16 Royal Joe Park Natural Clinic and the what they dro and when they Royal Joe Park near what they point they journey and unto about what they put was watch Royal Joe Park yan ye friend one more power and son one no more na ediabo who what the any no oba Royal Joe Park ya wa anguraga jena josio friend 0541 407586 0541 407586 God's Mercy and Construction. God's Mercy Construction was a Bomadiana bra. Open shop and answer apata. No what to idea woman and no bar. Ye be be I am a Bay 18 station ye walk. For 0243 178207 0243 178207 Evangelism. Amen. Kakra me ka kire ye mrante ne ye maba wano ma ye mana ye do mu ba wiase no. Sa me ma me awu. Me papa wu mantimi amobra mantimi anya hwe eye nipa otesa no ompe bibia yo me ma me wu na ma me wu na oja e koko na Akoma FM wakoto enti na me na we jimi for papa ana na ma me wu wan ko jira pro station lido matem se me ma me wu o ma me wu abrabọ nsan ye o papa wu a ensan ye
Tiso bitimi ka sam papa ahwe me. Aba wi ase. Me ma me ahwe. Entidi ai. Aba wi ase se baba. What ba wi ase fight for your own. Ya ode. Afọ ni tu nipa so. Okay. Nipa betimi agya ho at any time da bia me ka kire me ma. Message dada promotion na me ni ho. Etimi ni ho a what will you do? E bia na mba ye. You continue with your life. Baby am nyame ba wo di wo no. FM. Eti do nyame nsunu se me di mo bedru no no. Eti wo tuo ya me nko ye dwini se. Dabi na me ni ho. Se me ni ho a why na eto awo so eye wa. Eti sa wo do adwini bu sa wo ma me awunti. No obi kuru no akota ho. Wunni so wo yere. E na o se me enko na me frɛ no hotel ha. E na me de ne kwa nyansa na wunni. Na chichidi apɛ no mo ja do do adi nsuo fram. 19 wa wo miensa wo. Miensa wo. Miensa. Nese the real man no mra no na de ya gene. Wabre. Ni pa ni dia mra pa no. Na de na bre. So mo na je gu se tam. What the other? And who just a pepper ni? Ayi sentiment. Na wo di adai. 19 na wo jini ni. Je man for masa. Just a metiase. Mema ye dia. Etu mo sa ma wo mo nchirima na e ba no. Jise ga bo mu ye wo free afun ba de wo yirim kom wo. Because the man that ka was asase we so no. I say ya basra mo. Munya say me ma bi ni ontimi anye say. Ba wo so. Ka kire wo say metunya ye biribi. Sa wo pasa eye ne sa na. Na me use sa quotation. Osoro bo ade obo na osoro bo ade. Dia wo ya no na onyame so obi aba na ba bo. Na wo ya wa dwen say. Na say mo incident bi si. Akoma FM. Lady be traffic see. No to. No fato no so. No direct. What direct? No to. Send anyone nyina hwe no obi video. And again we see you. You see after the police. Send me what? That's what my manager. Oh so boado no. Now ti ho. No ankwaya hwe. No ankwaya hwe. Traffic see na kwoti ho na. Ensure wa ho mo meto. Mo te traffic na mo meto. Na dwene kreke no. Hwe enti adwene na media man no. Fa ye adwuma me nuaba. Fa ye adwuma me nuaba ma. Ka kire ho say me ma me no papa ni ho. Ebe ye. Me survive. Na nyame so bebo. Akoma FM. Chachu o so mo friend. Chaku. Udi plan ye bre ne bo. Chaku udi plan ye bre. Na bo be pa na be ju sa. Na POP nkwa na na se be bia be ko bia ba wo. Eno obi asan ya no. Maa Akos minim sa guy we sabe oye kraman. Obi message na me kan. San wo ye e wo ablekuma. Ayo. Enti me samo papa en cry for no. Ebo no me sapa. Yes. Onua onua ti wo mbeka ni into be yi. But say wetie bidia from no me sakosi 310 no. E won ye defa calls. Enti wo de o mayi afri ho kra na wo betumi afre no akere wadwe. En cry for no because we didn't get your story no. Yes, munim baby a wo she. Akoma 3 to 310. Okay. Enti en cry for no ne tamale ne mu nyina no betumi afre. Na ma kire madwe. Enti e be sra mu. Chaku tutun pakọ na be chia fa be wu we no abu no kwasea ukọ na de me ya ne se tribe bi ho no mo a wo mu di agade David na wo mu ba ya be je ya ma Chaku ka mi be tua uka okay menya wadwo so ba be je santa fo we wo mu akasa ma me na be kwakọ ba fa so ahwe ne ma na bia na we nya akwala bia o wiase o umpenu to umpenu no a enu juada ma yente wo nka ne be yiwa no Akoma ne ya kwala ni ne nya kwa bobra me da se papa evangelist happy birthday nkoma chairman Nyantachi wo Nyantachi instruments we efri na Nabila ho o se chairman Nyantachi ne eyiwa woda enti happy birthday enko fama agefo ye twa ye ho aba ye ba ye ni bila ebeko Nseba industry na ye free ho ba 3 o'clock pepepe ye be kwa kofa calls ni tin kan for tamale fodru ha mon friend it's na yes I did but it show bibia we dey free aboso man as na bank account man as the person say when you fam model na and show bibia what I must man say bibia be catch mama me da munyi na ase ono abika fu da mo ase bebe ade amoaye me kura me kura dwine ne ni pe bia na ado ase be kwa ye be ka amamu ne tie fo no say tie fo so mo amodum ye no so me da munyi na ase bebe amuyi mu efiri bia nyakopon wo hye mo ananu mama mo ko so aso na mo aye ya ase mo
ye ni boafo bi e boye boafo ne mo ada wo ma ko so ana mo wa ana sha mo na ti ye be be shiri ya le sima so ya mas ti guest house be saying you want say I come pan there be 30 dia be hey debo guest house mako saying be 30 mako saying be 30 and what do would kwaniaba guest house 30 ansa na wunyin saying acha ha Akoma FM okay yemfa picture no to so emra sisi a me yemfa oh ampa wudibem me ma odibem why enti bra Facebook sisi a na behwe ne picture no ho fe na what dan na chie maba wa style na ho fa ampa tina aka se minim na yere ne de o ka se na ho enti upe na hwe no a ne maba wa brem se nyinsi abo na brewa tine maba wa brem no ogina ho no be hwe ne form ya wa de gina ho ene ne color bi a ode agina ho ene ne ti a wabo ade agu ne to ho wotumi nsa no kwa Akoma FM na wo se upe chinchini pa enti se ebi o wa u chini a no wakohia no wo chini kwan mbacho ebi o ha me papa wo tepa bi o mitimi hia na me nso at times mentan tenafi me na fofo wo abontin Kenya ase ukromu enti bi o mitimi ko mo mitimi hia wo ya guy ana bi o nso a o ma be bi pa bi o ye ho adonko 1 2 3 ana afana ni na nso mitimi ko e ma hia uko apa na ho afana ena 1 2 3 na ho no uko ya dan Akoma FM ni je ai so uko na se wo ska no automot ba ku bia no number fi enya mema na koto mot no mamo ba cho de bi me de sa de no kware na memenye nya mema ade na anye se wonya enke wakọ de bi se mema be ma akoto nsa ma me na menti wo me sa ne ma no me feli me ni be ma to okure no mun sa ya na me feli wo fere de ne okọ de o e won so wo bi a wo be ko ho bia no se de condition ni city no ya baba wa na okọ ho sa no a wo bi hu asa de sorry to say say we ni suban bi sa ti ya wo ko ye dan we ni bibi ye Akoma FM abo mo no mo na mo sanko a acho me ya minsa ya wonsa nti wotu ana we no mot ne ba ko na wono mot ne ba ko no ana chese no ano no me bi wa me ko ni na mo no masaba Deborah ma wonyi ni se na wo pesa wo je wadanfo Georgina ekunu edi free ne sam mamba cho debi wonyi ni mi mamba cho kan ye mamba cho de kan ye because ye beba wo di ntia mani abresa ne kan ye oba ma me mu ha na bremu na wo na aba mi ye hunu se wonuyan me de se wo fa de mansie wonuyan Akoma FM ochi wo bi kunu wo so de fie sen 19 years mamba cha okay oba ma me mu ha nsa na me mra ne so later wonim abrantie yi a wone wonua ba yi anyinsen na ne yere no so wonim no kwa ba so kasa kasa ma me na bra ni mu na me yere so e na ma me hu no me tonton ne ma nti na yere pe ne ma ni bi ato me bisa wo ni papa che ne se omra me ho me ne ma efe na ga ne bai ga ne ba na ni di nkomo so di dwa dodo nti me ni me nua mu nyina na wo ho nti bi wo ho a wo Akoma FM na sa na tie de ne o sori a wo metena ye nchen until say be ni kunu be fra djuma be mati ga de sori anu aba ho nti bi wo ha ye no aduane a ne ni nyina adidi e bi anwume wa sori no akwa akoda nti mo ha na ga ne frame sister woni se wonu ama aba na mpana ni mikunu oh nti kasa kire wonu ya na minyan so ye nipa a me nim adakwa ha na piepie onkwa ya hwe obetumi akini saa me mere bi kwa papa frame ka kire me se minyan de atuna nim so sori a wo kini woni adakwa a ha no nti wo mompa ya manu no wonya akini aha nti ama minyan manka na asema musa ne se bia Georgina ka kire se wo oneni kunu twempana manka so ya nkire minyan no esan se wo kini ena nyo na ato aduane mani di nti no wo ka na asema opa obefi opa wo mfiu ena me de me yi mani nti girl ne frame a na ma record girl ne kasa obekasa
nti me nyina da so wo me phone so okay nti ga me bekra me se ni kunu so wo de na ekọ akra o ma ne ntena kumasi ha bi na me su yo mate na ga ne koye nti me ho na ga ne san frame se sister ya George ma bana san ba enkan ha na oni me kunu twempa na so ye de hu so onu kunu se twempa na eno so wo ho na ma bana friend ka chen se George na ho ye no se ya na kunu we no se me kunu kwa adwuma na so George na ma ba akra o me pesa me ba bi amowo no George na so ka chen se ne me frɛ me kunu busa so ma me kwan se me ma wo mra de a ma ma wa ba no so yo no so wo frɛ wo kunu no kunu se o ma bana mra ho no se ma bana ba ho nti ma bana ne ba ho no wase ma abana pie no onima de kokoye na ma abana fon ani soye to hwe na ni kru pick eda ma abana fon so nti wo hu pick no na wo call WhatsApp nti wo call na se ma abana ni kunu chat ya che ansama wo mkeka e wo fon so ma abana ni tumi frɛ wo kunu se wo mara na wo mkwa ba ma ne nsem bebre nti George na nso wo hu sa na ma abana ne ba dem no wo tupu no wo twense kan keto ase obeku ma abana na se wo ma abana wafo ase ni nua keto no bibia ni bibi na busa na wo ma obi ne de nti na asan ni kunu kwetwempana nti wose eye dede ma wo de phone ma machine na recordings onu okuna ye nyina wo bo ni nyina nti dede na ekoso no wose ni fie wura be bop no mu busa ansa ade na wo kire mu kire na ofie wura ka chense onya na mane nko na o ka cha ma abana se fi na ekọ mo wonfre ne phone so bi ne wonim na so wofre na ekwan ode ne be fa so no wompe to so okwan ma abana Sunday no message wo WhatsApp say on fa ne bone nche no Akoma FM no so si wodidi ma abana tem to de sa message ni nyina Sunday me a wo me phone so nti me so ma ntu ma abana ne fo se wonya ina mka che George na ne se so onim se wukunu wode ma samuel hawa yiwani ne wadwuma wo ye ehwa so ye wadwuma na yi wa adwin free be man so na de ohwehwe bia be ma na de ma wa yiwani nti be 4 months ni asese me ne ma abana nyina wo fie bi wo ha na ne watumi atena fie be 1 week nti me ne wo fie ma hu so aya moso ho ha na ase na num aye ko nti ye na me tonia ma wanu ma abana aba no sister me no wo nkomo nam se dia ase no wose yenko gina baabi nti ye ko gina baabi so anu wo su na busa se won ka se kura me ko nu wo su nam se ada wonyema na wose yan sister me ka cho se me wo bia na obi nima de kura na akume nti wo dia me bo wa mane na se me bo wa mane kura ne se wo ko ka kire wo bi kura me dia maka cho no mahu de ku me nyesa ye beka se omu hu ade kura ku me nam se na dia ade na wo ko ya wo ko wu no wose sister menyam enam se woni ho ananyem no se bradwo nti bradwo bi wo ye side wonam se besene ena jama huradi animu mi ko gina bradwo gate anu wo se na wo kwai nam se nanyo na ase woni bradwo na nyen wo se nya bradwo wo yi nam se bradwo bai di manim ne yankwai odi manim madam fu yi ko wurai nam se enti nyinsa so de obi nyema ye ma ne present man ka so ya nkyere me nua se ya obekwa akofa adura no no wu so ya maami aka baabi mi sister panyin so aware woni ne kunu ewa akwantuom nti me na mabaye panyin na me wo fie ho nti ma ha me nua no nti ye na me je boy ne number yankoto boy na me frɛ boy ne se me hia no na osuyo wate ti lucky be 2 days ta na boy ne twam anim ho na me frɛ ne se me nua ne de asɛm bi atom anim ne te sɛn no ɔsen ai me de me nua no ka kyɛn sɛ woni ni nyinsan asɛm bia ɛna afa me nua ne sɛ wone ne nyem nam se ne ebela ma me nkɔfa atere merew na sa wodi afirim na me mo twempana no metei enkrofo bebre so bebobɔ mamane na wo ba ma wo ye panyin wo adwuma bie sine me nua no wan fele boy no jo no wodi fe be sen join no dru be 30 okay wan fere sa me madamfo ene wo ye come on yanko enne steba industry tiefo ye free enne so ba ye be kwa akɔfa phone calls no etiefo ye mama ha ennest herbal industry ene agina ye di nkomo na de tie no se wei enye se bia ye di enduro agutuam ene ye di bro se kokonom na de tie no se eyenku ennest ointment ennest ointment so medino enka powerful ointment medino enka utrim ennest ointment yes ensemoni nti ene ointment ne doso na de ka utrim ababoa wo na benya so mfaso ne ennest ointment na enu achi so ye wo awake natural capsules awake natural capsules benya bre ma kire ne mienum de bia ye na wokota wo de kwa kwa ye na nsema mfa number ma ye tiefo sanse ade
hia pa bia no biti kama nche obesi form unya number na no afre and Dr. Ernest ebe je oso no atwetwe komo kama na fo aboa mo anya duro ni bi number is 0245 07 99 15 0245 07 99 15 Oh, I 15. Yes. After 0276 53 77 01 0276 53 77 01 na fe yenya botre ne hwe Ernest ointment ayeka ho asemi eyenku enku a ebu adwuma na so efo nokwa enku a emfaso e wo so doso na so ne bo nya den Ernest ointment so onya Ernest ointment ade ate ne se wona ya ensansa ajo honam ni aboso me pa cho ensan guma hodo obi die enfifisa obi die eye pimples obi die chicken pox pox ni nyina wonya Ernest ointment me pa cho ebesiesie o kama pa Ernest ointment nko ani nko a wodi siesie o honam ni atu nsanse a empo honam no na ensama honam nya dame entutomu na mo obenya honam no sorochi kama pa tuntum kama pa na Ernest ointment eyenku a mepacha odisra mu apapa ye ewo mso obu ha ne nantini wontimi nhye chele anan empabo ne nantini beda ho tamye so de hyehyu mu ye nantina yenti wonya Ernest ointment na fefa na total sasa na ho a mepacha emma wo nantini no ba bia papa ni na bekeka tuatua na ye smooth kama pa obi a ya shampoo bo achepa wonya Ernest ointment ahwe adakwa propro kan wo a wona adakwa ahwe ise twa ba kwa na uniform wonya Ernest ointment abiribie besieso na no kama na emfa wo ne kwantentina wo shampoo bo ade atwa akwa kodro biribie na ho ya kama pa na Ernest ointment esiesie ma ho ne mani toso me pa cho tie nie oba bi wo ho no mo a Maa Akos wohunu ne se wo kose obetimi ahwe no a gata be ho abetom wo hwe skin na wo de ekuta na wo de kura na wo kodo honam wonim se ukodwabo biase abetimi asra ntoma asra mpawa asra duku bibia paso de yehome betimi asre ubenya bi ubetimi asesika dia tubotom cash ubenya bi dia tubotom empo benya bi sia dia tubotom na honam na de kodwabo na se de unya bi mfiri ba bia wo de no a no na de ko enti se nya enya ntuma efro no bi hwe honam na atotom no bi hwe na yensiro ma wonhu no tu honam enti me ka kira wo ne se bra wutie mi wanka so onim honam ekuta wo no pe Ernest ointment references honam no na na so kama so chefefefe obema bi wo honam a master scale wo ntu wo hwe wo hwe oba otim so de ne ginchi be fe be ko yie enti ni sika enti no oba bia no be frɛ no na so nya Ernest ointment na desla wanka sa honam ne frɛfrɛdwa efrɛfrɛdwa me ka bibia me se efrɛfrɛdwa obema ne konbo so ro glass kofu no otono bo se ahwe oye na kofu di na chi bo no so aben ni wo hu a wo hwe no hwe mi ontimi nto aso nko Ernest ointment ye timi ye no no me pa cho na unya Ernest ointment a ne bo anya dinti o to atondodo wo betimi atobi ache obi na ono so anya so mfa so na ma me free Ernest ointment na me mra awake okay ya say be ba awake no ade ba ko ha ma ebi ye stretch marks obi o ya na nyenku a wo de asrenti awo etumi ma nyinsen wo a etumi ma stretch marks ba ho enti ade ba ko tumi stretch marks Ernest ointment na no asoja for yefa yerikutu nkofui ani aposifui obi ho no mu a bibie mu qualify ye na so stretch mark nkwanti wantimi anko soja wantimi anko police otifie okay stretch mark wo ho a unya Ernest ointment eno ano no Marco yen san for number me atiefo okay 0245 07 99 15 0245 07 99 15 afa 0276 53 77 01 0276 53 77 01 Dr. Ernest number no friend no obajo so na ye hwe awake no onim se hwe
ohu obi a osika bema osika bia osonwa ne ho ofe ogira so se bema nie na ba bi se se ne yiri nie ogina ho na buru adwene onti ase na na adan why na dura na engine na kasa wona wonim oho na wofin se aduro na se bema ne bi na no aka kire nya onya wodam a aja wadwo masa ka bo nsem keke eso mo 13 num nuro yes engine kasa yes ento baby so ndie me hu de oba bi wa me ni bie se na hwe oba de na wo me ho a me nkwam na ma bema mfa nya hwe bema be fam kura no why me basa difference wo nyema bi ntia na so nya awake natural capsules na no mo a ebebo mmodi aye yie na tim se ho ache kama hwe ensuo toto obi no ope nsuo a efi ensuo atata mu da bi obi no ope nsuo efi ensuo atata mu ese ho ye rese ho ye kama na se fi ne mu ye nita akura bia no free tokro tim fadi so what the year kana yes emu ye nitia entimema bebe abia ne to wa otumu fadi bema bi wo ho no oba ofia opeduane odina no bedie no esene se wode ne nsa na edi no kwasem so what you say Akoma FM madam bi e frena kabo okomade wo kasa nwan mu wose tafrim emu ye aduane chance ni mu ye didi otumi tafrim enye wa wo dia so for me dance ni tafrim nwan tafrim awake adawromenti emu ye kama entu nwan mu a ho mfa hwe ho so what you say awake natural capsules enunko na obemma no enso nya awake no a abona me na gina so yie enti nanu na wo kra fie se okwankra durujo so aka se ye no this time no wo bedurujo so no atwam konongo atwam nkokọ betwam nsabo akọ duru nkran na overheating hu bi wo patron so nsan ye ka na wode gina so enti aka se to so kotama abekọ we ka se fritama na sa akọ hohoye wakọ ba bia beka se ko bia abekọ ensan se ahoden ewo engine mu ba ma wonya awake natural capsule so ahoden wie peye wo gina so gina so ano no just a chopper bam if you free be free wa wobrem no wanka sabu say yes it's awake ye adwuma awake natural capsules nya no ko na ye enam yare bia ya wanya bia sasiesie wu e yare no free so amanyu ahoden na fe bibia timi akoso ye di ama wo entimi pa cha dro ne mienu o to ato Ernest ointment fasiesie hunam nani na to awake natural capsules na fa ye hunam no mu adwuma na eno esa boa ma ema immune system no eye adwuma yi amoni ahoden na ye adwuma manipadua na abre bia ahoden eye odia me se akokora pagya dia won hwa beka se na dan papa adrante na ebeja obi wa fin se eye dwene na amra yakokora esu na ye nyini ankasa nemom awake awon mu ntino ahoden wo hopa etimpa cha oto Ernest ointment not awake natural capsules ointment sisi hunam nene no na awake ni ye hunam ni mu adwuma enti obaba no oba monya we se wo fi honum no ani gi e mo dia ade kina akonhoma nsu a oba na mfa no ho esanse we nya na wie ya obenya na najo yes we nya na wie ya obenya na najo be ma nsu yi ya oyiri kufu no kwasem esanse wo nsu wo kobra oba na fie nsu ye oba ni me na duane adi wasa ye no fa na najo bia na aka ani gi enko na ofie ho enti edin ni ye Ernest ointment awake natural capsules number no 0245 07 99 05 0245 07 99 15 afe 0276 53 77 01 yebenya bi wa yes afe yem fan say mo amuwa enkran no mo tie nie enkran do woni be kire eye okanshi eye drug lane na okohon ma benya Kings Walk Herbal ubenya bi ho no afe eye Rapash Ventures ebi ho Tinatet Herbal ubenya bi ho Base Life Pharmacy ebi ho Nisi Pharmacy na Rejoice wey eye nkranfo no wodo ni kire koforidua Gapsin Pharmacy ebi ho Delight Pharmacy afe eye drug right pharmacy so ubenya bi ho Bino Pharmacy na fe mu amwo nkokọ so na do no achi Owuskobi Pharmacy na Hillside Pharmacy also benya bi na BB Pharmacy no eye nkokọfo na do ni achi kaso a entimu amwo kaso a de kọ ye mfimfiri mantam no so no eye Tribe of Judah ubenya bi ho no na kumasi ye Danny Herbal Misty Herbal Kolinak Herbal afe Habmel Pharmacy na Chris K Herbal was for the no also obenya bi ato ho nti ma nsa ma wona nye hare ne kope bi eto hello we di ni ba bi afrefre ya okay do ati mampo no aka se fra dia na dia nyina himi nyane na napon papa
Maa Akos maso ma eye onimnyamfo commando regional commando ya twampo no nkami MP wo se menchiao na obo abasopa ne sompa ne gimedia udima sana mani asanteman me ko ma asem ne nia maabna ne kwasemni wotu na mo wagina ni so wotu na mo wagina ni so na we nu na wote enkoda ye benyina no de ye nansesua esanse wo ya akura na woti so na sebi wo ye oba na umpokua sore kakra na se office wa ne wa ye beto no ye be chen maabna di se nyinsen na se adu abosome nwotwe a sebi ti kura no untimi ntobi na wuti ka woni ye tie sebi mtredi asan wudi ye ne tie no se sebi wonfa wo ne ne die kwanye de ema no ene na wonyinsen abawusui nkite maabna so rufi wo mufi ne bia na ni tsayi no wanya aboafo bia ma ya aboa no leto furufi a wodidie se odebeye Akoma FM odebeye siade ampa wodi ne ba bia fefre Mpate from Mohammed because of you amuafe. Okay, yankwe. Pacho maabna die maabna samuya me yapa. But maabna na ko fata atemu hina ba. We saw all the first born crime say no 15 years you. No all the first born. That's what say the first born year e 4 years. We do out take 15 years. Akula no akula born. Ana papa no boy no so ko fa no so ahun se e de bi se ne wo ho. Ana ho so ye de ko fa no am frɛ na wo mfa no. Mako, you didn't even do to me yet. The book on far, Mofa police one year and what's in. Now, Akoma FM. Medase na omeyi ne ho ano Beaver Clinic ya kanfo Beaver Clinic dia ma wose wa wo hwe wo sense de city na bibi nkoye wo sene mu a bomode ama wo nase enye hare wo Beaver Clinic ya wo Medcourt Pharmacy abronsan nim ye ni balance ene din hwe ni mu enu nti Beaver Clinic bomode a esende wadi nkomo no wasere wo badwam na bibia ya kama frɛ ye no 0540 124200 0540 124200 ni anyo so Zoe Fertility and Zoe Fertility Alternative Medical Center ye can phone the amount free medical consultation, free fertility check, free prostate check obane bema mopa wo ye diagnose bibia ye kama enu tipra ye Zoe Fertility and Alternative Medical Center na Fertility Plus capsules no topa ye bia diaba oba wonu bia balance hormonal levels no ABC ovulation no na amount menses asisi so kama oba ana bema onomu a emawunya hodi gina so adenta ye new site ye Bankaf International School odokon so ye ben the Colizi Hotel na eye Fertility Plus capsules no benya bi ewo Ediya Pharmacy no Dove Randy Pharmacy Freyan was 020 5363614 020536614 niyo so Integrity Natural Clinic ye wa Ghana legend ye be mention government hospital ye some go filling station no na winim lab services ye offer ultrasound scan ye twa massage ye therapy and also yakache en ye na ye wa bibidre de say ye ko Malaysia Hong Kong Australia Japan and Ghana maimo e won yakofa ye nupa na bibidre no dia ba ye adwuma e wo yade ho wona makwa mu adwuma na unompemu yade de Integrity Natural Clinic ye expert enunti bomode na bra juada memene da 8 a.m. to 4 p.m. ye adwuma faye no 0243 459335 0243 459385 o fraya me na chasa yaje wo so hello we didn't baby afrefre good afternoon yet here Mr. Cho mini abano or the surgery ni say mi si say bia ne ho yese ati abranti me yire ni enti no yesa that na brabo amboa no enti onyi surgery ni si because oni obi na onpedwuma bi efansi na ne so say obey adwuma na nkwala na wawo no na odi ahwewo no onyi surgery ni Akoma FM Medase papa so onyi surgery no infinity 0322498035 0322498036 odini baby afrefre Babako Mira yankwe Maho Ejusu acha kwa profin kwa mo highways mo dabele mo yaji don dawai sugar ni abojuse ani natural omusa bubu ya o daji kwa tomso cha fa na obako ya mabna from mabna ya na utu omufu a entu ya na mo ana pizza adai zon wutu na wutu fu a akanye dia Akoma FM wutu bia no ya bese
Obviously, or Akota Maya or Amsterdam, or in Ukraine, Amsterdam, and so on. Yeah, so Papa Sanso and Nikita Pizarro, Monso Yachiachia, mon sister Haiti Frempon Henry Mame Yachiao, sister Diana Frempon, one so Yachia, we didn't baby a free. Maa Akos, good afternoon. Good afternoon. When I chat to a young queen. Mpacho Mediani Joel, I know Akoma and the word. I need to know who got them. I won't say many about from there. Nancy so many about but not for you. Yo, made us a papa who meant Akoma FM. Mr. Bosom Pemia Chiamo. Impressor capsules, no oil. I don't know from us in the diaba. Phone assignment was us, and it was sissy, waposo, waposo. When young Quen Shama no pemo, wobubugu, for oil, no chichi for quayo, capsules, and no one nom, near to 2 Yadiana say. Fre Iona was 0243 123 224 0243 123 224. Elbusia Penny Samia Champo, one na good year more comfort Baba Jedra, a good year moon Samuel, Wopeti, you know, one more at the Bemajoda, your best shower, Akoma Mu Nsem, media so, made at the Maa Akos. Akoma FM. This Akoma, a dance your night to me, all day. This Akoma.